say chom eda no so na eye 15th bosome ya etoso edunum enura so na ye 15th date pepepe na na maame na efiri mu ne ba ne kwanhia no esi awia no mienu ne maame die nso si no miensa ekọ nefa ekọ no nan na rehusem esi ye ti omanfo bi ka se kwanhia de ewo mu sa nanso se ka betwa fa wo baso akum wo ba na enura ene bosome mienu pepepe na maame no nso kọrinsa ni bi nso saa abetwa fa no so de na asem no emu owere abanti ya enam no so mama machi ato na na mo nsiadui ono nso ye babu no a wote pankro no estate ye hwehwe mu enu enumre ye ekyese baabi ankwanhia ne si ye no se woto wo na mu mu a enuru besa na monwo ha na woduru baabi abanti no so etie ka na ekita wo mu no saloon car private car ekita wo mu na wono ene ne yonko a se nenua o mu ye nipa mienu ene timu omanfo susu se ne yonko ebinom so ka se nenua ti ta nipa mienu na wo ka ene mu a omu dikutwifa mamaji eso sisi amena o ka se tapo pankro no apolisi fonsa aka no a o twere aban kukumo mo fi ase eye hwehwemu na awehosem o sa wa che ne se mamaji baba a odi kan efiri mo no uja ankoda miensa ya mamaji no ene ne baba ya nkwan ehwegu ne so yi de nkwan ehwegu ne so titiri kwa na ehwe ne nua na ofiri mu na anu ya no ne ma enenne ne maame efiri mu a wono nso ankobehwe akire no nkwan so ehwegu ne so amena o ka se se ne wedie no ubenya bi akata ne kase ho kra no bia na ayede nti mi ne obisa abanche ne nam no so esi ye no wono so te empatam heye bi abanche ni mfie wo ne 30s ni yentumi master certificate yesusu se ubenya be se 33 34 32 die ubenya na mama gidie wo bro aduonum eko Ewusiara wasamwa esi ewo pankro no esit enradua ene amane boni asuna de hie okopie mo hwa no penyansa podwumade yesu watwa mfonyini ede akire yekwa wanchi na wanchi ewo bono region assembly member wo ranchi honorable Kurana James ede atudwa se ene wo ba wanchi ene ne mpotem wa kwanfo pa wo monam so nyasam ketwa na emfie be se enum ede ebanie no enipa edu emienu anatumi afirimu enam akwan a wo mo enam so ni nyina ayese ema efa afura ebu amukwa ba bia de ni free eba no kantumi enko bahani ade na tena motorbike so poso ba wo aka no na moto ese woso no a wo bedu ni timkeja abofra na yade a ye bepese ade ni beba kromu ababagya yaresa woni ya anam se kwan no anya nintino poso ewo moto so a na nipa kwa no wato na nanom ewo nse do eto mo sra ban ni mpayimfo se ni monim ya wo mo so nam eye ko tale so a eye sanse wo ba eye asampu ho no mo a ekwa mo nam so nyina bia ni wo no mo eye kwan pa eto mo sra pa se mpayimfo tena ho no mo ama ekunkumo mo nkakran na afi wo ma ba be mabusua ya akọ enkoda makomako enso na wo mafiri mawuo ema pemfo a wo aka wo mo a wo mantumi ama medu ayaresabea eye enum na kyese emu aden pa yeti asemi ye ne yesoma kwame agene mboate na kokoto si won kọ ho no no ankasa won fenani enkonkọhwese de ekọ ewo na wokọ ye na okoto assembly member no moma yentie enkra wodi free ho emaye nya wo kan no kre mpanyimfo bebre aba nsantwerefo aba mekoma minu nkomo no kre se wo ba ho no a yemia ni mia nkwansem de enya ade a ebo ya kra ntimaye hu okay be memfie num ama bedi wo akonya no so assembly man enam se ya kwan ni nyanti entre pi no se ma ko awo so a ebi do aso no afiri ma kula no so firi me ba be 5 years ni imma be 9 afiri na in kula so ba ko 7 omo so ma eden omo afiri nti ya kwan ni de ya di a enye kura nti nyam de how be brave okay kwan no afiri Yaw Asante ilese yaw kwan ba ko fo 3 ba ko afiri nkyira e ba Asante fie na ba ko firi Asante fie ko ofuman na ba ko san firi Asante fie ko agina ba ne afa ka sefa no ye main road na ka ye nkyira kwan no ani afa ka sefa ye bia fa ho a enye ye
assembly members are to a so children say, Woman here crying, woman sounds so here a chip compound, Honomo, a son say, a yard will be Honomo, I was and come chip compound and can nurse for another show more elho, and no by us and say, Yadu and Yanabetinamo to king so, Posopo I don't know Abba, and yes, a chip compound who near manifest, near Butchers or Mumraka Sima, and no Ebabuamu. Yahasi bet to me a boy and no amamu. Na yakwa piemo ewo efutu menteme nwase bi akoso ewo NDC ene MPP mabi entam a ewo ho ni nada ene se parliamentary candidate a wogina mu ama NDC amanyokuo no ora James Kofi Anan ana ebeto dwase ne be bota ebobobobobo mpesua ne so no abaho mre bebre ni ya assembly natural nkrata de akwakoma no se be boss no de wodi bobokromu a ewo sanwo ba na wo be renew wo ma bona ko be mfie miensanie wanya na adwen se wo winu ne ka ho bi ma assembly no ene ne mpanyifo eyi sa be boss ahodo ye ne dia efri ho na NDC fo ni so hu se on parliamentary candidate be boss ya yiye no eno mo so eye won madwen se majority leader ora Alexander Afenyo Markins no so ne de ya ebobobobo mya ye bi no wo mo so betutu eno mo so de mbra hye mo nsemo etutu ye sa assembly betutu wo mu nua de nti wo mo so etutu MPP fo so de ebobobokrom eno ka ho ebi ema ede menteme ho ase ebi eba emabunu e wo tetu ene MPP ene NDC fo mabunu bia ewo entem yesoma ya mani boni Jacob Kobi se wonkochi asemu no onto ye nkramo mienti amanebo a wode firi ho ebrayen to be se efi na no Thursday no ena yenya ne ntie se basapese aba NDC amanyokuo no ene MC a ono wo ifutu Honorable Zuberu Kasim intem ente ye kopiemu ho kopiemu no na Honorable Kasim Zuberu ono ye MC ni tiremu a billboard a NDC amanyoko na esi wo ifutu kromo ho no omo ni permit enti no na nkasa ene ne mrantie esi krom eno omo twitwa billboard no egu fom eno na yenya akonya ne NDC PC ono so wo ho mu James Kofi Anan enso di nkomo na o chiremu se asema Honorable no ka no enye no kre ansa na omo de billboard no bebobọ ho no besi ho no kwa omo kodi permit na enye se NDC amanyoko no posters nkwa na ede fam so yade esi ho omo aye nkrofo krafo bege na omo de omo advert ebobo so na onti asese MC ni ka se oni permit ni o ka no enye no kwe inte koda ne basabasa omo ntem na MC ni da so etwita na omo so and almost no the almost almost the SC krom a Honorable Afenyo Markins no almost on betwita into almost much bi edugu fom in the Koban is no na kwere bambo Asem into a police for efutu ebemu no mo ye ni say afenu ni nyina fa omunda de engu fom na ema obia enkutwa obia de na omo tiremu a enrada na MC ene ne mrache sansi krom biom na omo sha say omo twitwa na NDC for no go the police for at yes ema obi enkotwa obi ade na yentwe na ene Monday na afenu mienu nyina betna so dia na se MC no anti ase na ogusu etwitwa dia eno muso mbekọ akotwitwa enu aye di omoechi se ye kohwesa amparampa ebeba so ampa na baso enti ye koye no na omo etwitwa dia wo UEW University of Education omo campus oni dia si omo enim ho kese no ye twa atufom Oko kaka runabout mincha hode eno so yetwa atufo NDC for no so ye ne say omo kotwitwa Afenyo Markins die no so edegu ho obepiemu wo ho a this time enye one district one factory one billboard two police ewo Afenyo Markins ni billboard a ewo efutu kromo eno na NDC for no say sa a police for no ye ne sa enya ade a omo beti ate entendo anu de omo tisi krom na eno abro omo nam krom na omo ko omo pe somebody ni bi egugu no obi nim de baaye na nkofo mienu bi ti omo fie nim omo wo fufuo na obi anim de ba omo ntem ho no mo je since ntokwa sim gidi ye ma na ekon anche na branch ba ku free inside oba no kita second bantain no pede Mr. NDC ni baako sa mo so mo kono no mo so omo abo omo so mo kita sika no mo so mo yi sika ni bi ende ekoya utwa mecha eno na enya asem kuma
ɛwɔ ɛyɛ efutu kurom hɔ ne nyinaa no so no na apolisifoɔ kurom hɔ mo a ɔmo ntumi anyɛ ho hwee na abere a ɛyɛ mpanimfoɔ ɔmo kurom ɔmo ka bi ɛwɔ mu no ba a ɛbɛpata ɔmo a NDC-foɔ no kɔ office anim hɔ no yɛwɔ hɔ a na police commander ɔno ɛwɔ ɛyɛ efutu ne ne mmerante abɛpie mu wɔ hɔ sɛ ɔbɛfa ɛyɛ NDC amanyɔkɔ mpanimfoɔ no ɛde akɔ ɛyɛ police station na ɔmo nkɔtwerɛ ɔmo anim asɛm ɛna mo nso kyerɛ mu sɛ asɛm no yɛde aba dada ɛna wahyɛ ne sɛ yɛn nyinaa yɛn ba ɛyɛ ɛnɛ de ɛbaa ne sɛn wotwitwa yɛ deɛ no na wode polisifoɔ kɔbɔ obi deɛ ho ban nti ɛyɛ adeɛ a yɛbɛte aseɛ nti nnura ne deɛ ɛyɛ pinkyɛ wɔ hɔ ɛkɔwie akyi no apolisifoɔ no ntumi anti obi amfa nkɔ na deɛ mpanimfoɔ mo wɔ ɛyɛ NDC amanyɔkuo no mu ɛne NPP-foɔ no nyinaa kyerɛ mu sɛ ọmụ no NPP for instance say enye ọmụ na ọmụ twitwa eye billboard no eye MCE no na etwitwa nti ọmụ so ọmụ ntia say NDC for no twitwa eye enyo marking eye ni billboards na NDC for no so tire mu say no wo ho no eye aban na otisu na ede ne bae na afa kwapon otisu no eye honorable afenyo marking na control no sa na NDC for no kan ọmụ na ọmụ control nti no ọno na asoma na ọmụ yesa nti bi ne wo ka say die so a ye di twa eye ndade de ne bo aye din e wo wini by san say NDC for MPP fuso akoto na e say obi atwitwa obi ade na ọmụ twa no nko podi a aka no problem na mom sisi ade ọmụ de aba enipa so ye betwa na say one prima ye ntwa wo a one pre no so wonsa na wo ho a wonsa na ebekọ so uti na wo ho a uti na ebekọ eno na ekoso sisi a ewo efutu abusia me nteme ho ase asore ewo NDC ma ene MPP ma bi entem ewo futu ena to se ya mani boni je kwaku bi watwamfonyiri ade akere eye ko Ghana Police Church I know e won cry accountant yo ho no a wo hwe wo musika sem ne ho ntotua so Edward Unicorn wadi fi aduasa amienu wafa asore ne sika no 40,000 Ghana cedis ade akwakotwi aviator kan sika no 400 million na waye nkakra sama yede ko gina court no wade atum sampa sika ne de wafa de atwi aviator na dumre bi kwa mo no ahu sese de ne ho akodim no so wono so antwi plane bi ne wani wo mu awaboka e ma ofre doctor bi kura se doctor ne mo no waye addicted e wa aviator ne twie no ho na so wankọ e no okwoso ano de sika ne atwi aviator meka se de judge pia mu ma me se de nam awokadam se wonkọ dem emfie mienu wo pacho senki enya no nya adwuma tete na so court 20 na sam no e me 2 years wonkọ dem enya dwumade ofrumu fi aviator no wontwe bio kase no asi afihema ama afiye mene mami ajwa nyantatando afi yakono me fa happy birthday we enko Emma Stella baby awo bia no we efi wankasa ho kani ewo apiase me nkancho se odododo from UK streets also we show happy birthday eradi ensure na awodai nyaka bia ya wo bohum paye no eradi emfa amount from the family we love you so much akuma happy birthday ne akwasi de no betena se akwasi de ne saka apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Favi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Annie, say, and I'm sorry, we beget the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, one my way, Hepa plus mixano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti-pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and one meranomsa. Achakura 4 days, not pavi, and the plus mox mixer, one no, 2 malaria, and asakura. And yes, I dear who doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mamma, go to be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Now, walk ready.
Ejejai. Wonderful. Mr. Ghana for GIG perfect series. Atumono dear. Jai. No dear nim difuo. And a chair woman pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. Every basic 1. Equasi basic 6. English. Every basic 1. Equasi junior high school. Nya bane combine soa. Owo nina bi. English nom and maths nom. Me say. Books PA ni wa. Perfect series. NB, na GS, and Naka, and so I'm approver into a batter Pia and Kotobi Maneva. And that's already so could be crab to me. I could chew Akoton. How many students? Now, and no crady. What tip one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the Mastukuswa, a here one more at to phone call Putroja station wa and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 2999 38. And a 0540-755-465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie enoane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudiri hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi plus mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we in field in Nunkamu. Our pharmacist and Herba shop at phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. A mapobudra mapa. FDIG a dreading crack so ya. Abusia penny. Abusia semi baby south sana na bayi ni mfidie bani ya debe bo wasi. Adwa ho Achilles Rentals impo eneba. Aha. Won obebo won na aseye no ase no a won mfidie mu dedede no. Wala. Na tie. Achilles Rentals die krobo had woni seso. Sa wo ya yie. Wedding aponto bia. Na wo hia sound system, live band, mattresses, canopies, nkonya, chillers. Mechade korade a wo de wonsuo no nsa beguma anyo. Kwase buroni kapati eti aso ibia obenya bia ma ebiew sa wo topuna wo hye bibi sa dan na wa decorate mu ene air condition ni nkonya yi na etisim enti sensuo to awia bo momfa ho kra Achilles niema ni nyina so ye foforo nkoa kwasi buroni nsa no na eba ni nsuo ne nsanso e oh stretch the kra mame Achilles sign wo nsa ice cubes ene nsuo a sa wo ye yie wo topro bia na pese obrande mawa mechira se wo de wo mfonini ene watwere de yebetaratare ho a obaye ne saa pepepe hwehwe wakira kwan wo boshan wo ben central mox ho a atonsonso wo behu won ba bia presby asoda no pe bibia ni afre won 05036789113 Achilles Rentals baby a obenya ne papa F4 arentie. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea. Nana Yaw Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakuna bete. Onua. Ori abe akusie ati quantum pon mo sir orni marika na o akokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao nimdo kamin nyanehwe hama no fire no nipa na opata esi jeje bakunya wenya ogina mfimfini nipa na ye so otwene ho na no sete ade mi aso obeto de ne de damagimani ko minim do timiye opeso semi life wo wi ase krampo chese be oba bi ampemi o semi krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa me dia e na obedamagime obedi medam
Sam no person yeme. Person pomeni baako. Minim do otimi ye. Nti oye sa anu went man to nam who say go ko to abome be fo wasunte ma damage me misisi ye. Ana me ye na me so ne nsa na me gin hama nti ne won person be gem nti me ye hama ne say jem na hama no. Ano no fa ne nan enim ni kotodwe anim. On say me ye ne say jem na fa ne kotodwe mu ya ne say opagya nay ne skirt nsi na ne ha no awotre me kura me yam hye me say ama waya am wo plan waya am me plow because me plan say that say ayon say me de hye no on de ntronko a me sama o sika say 35 million don't go into my house to stay again, so take the 35 million to hire another. You chop that money, you going to still stay in my house. I don't care because of my babies. Stay. But you don't like me on the house. Me ba house or now the my terms over here they will fear if you are the upper be my happy who are hokrampo me time. They say I don't care. Talk to me. Adia o mentimi amfa ceiling fan mempa na cupboard ameno so aduane na me fridge aduane na nemu odu o mentimi amfa oni akrosika amakoje me sika ama save me laptop me phones me flat screen e tare da ho ase da afide mi nsu ba na ni so ba ni so trene sa aduane amakoto kinka ma me to ba me na me de so no la manda na de chen ntine na me so na papa me ba hantem Asem Beba na de no kole senka me nya duru kan ka me no if you say nipa ni sika ni mo do 175 million ameko ye we na manya oso ai bi abe 1000 balance kitingiti bi abe menya oso abe 1000 so se ko ka ti nipa ni say sika na yela mawu ono kwa de nko beti me mo ono kwa de olade ana me ka kire me ma me say anyu me ko ma me ko ka kire say mo fa msika o seni no oh kwa bana anya hwe nyambe ye enti nyambe be ye no me nyankopon diskan be blame ofie enipa no be chime a me dey o ma sisa me sika ni na for almost you started Christmas last year me say me nya ska me 2000 father no nti hon ye rough ska ma save na ye 3000 almost for me say me ba na yare na me sending 200 cedis na ga no ka say oh ada na me money ye 500 na ana me say onya abotre Christmas be so obesa afle me say akla na tari we nti o manage na ka me first ka nyina plan sending no ada na say me akla ga say hey father ade papa na ye me no minim de maye no enipa na omokofa ade no omo be o me no police ni ka kire me say omo de me be say police station ho no ofa akiri kwa oma ko bisae e mo ka kire ne say nipa na owi ade no odwane no oba abiem police for minim say training no asotro ne say da kire omo de a omo yi ni say pure water omo ya dey omo yi asotro say pure water e ba one by one we bomb na oh father me nya hwe me ka me nya hwe no kwa de masem police for no ya dey omo bo me father no kwa na me ka omo bo me ile jatabiribo ile jatabiribo OTEC jatabiribo setting the trend you can only follow Buena jawa sui buenio wabrabwemo nyami yenu na mampara yenya pimuna nasi musubi na kaya minyami beye fi musuyimo buena jawa sui buenio wabrabwemo nyami yenu na wampara yenya pimuna nasare wobina kaya minyami beye fraro woyimo buena jawa sui buenio nyami yenu na wampara yenya wale ya jawo akinkawe ya jawo Eradie brana be Kenya mi asema yentie akenka che babu smiasie wonya mi sunsumo ye be kan ye ho eno na sawama
Yasewie sawama. Yasewie sawama. Yasewie. Enuna sawama. Yasewie sawama. Yasewie sawama. Yasewie sawama. Yasewie. Enenya kupo kwa mi abon kwa bo wo. Udindi yehowa. Wenyame mu nyankopon totrobo nso bo ade woni awurade. Obumpuni twedi ampon yo odoma nkoma. Ene nyankopon kwa mi asase wura. Ogumi nyame e no gura yensu kom. Wenyame nyame e nya wa ne amen. Amonso mo we nyame e. Uto nsuo na bo awia. Wacha so nyame woni ma epem. Ye eja do ni ma epem o e dasibre. Ye papa do ni ma epem o e. Ene nyankopon ye woni ma epem o. Ye eja do ni ma epem o e dasibre. Ene nyame o ya die ye wradie. Wacha so nyame woni ma epem o. Odumankuma nyame wosa yeye. Okay. Enawiei odumankuma nyame ayeye enka udin. Ewiei odumankuma nyame enase enkamfo ene ntontom ena yedema udin kronkron no. Arofo ne adehye ewiei yebema yenho ye hyiehia. Enawiei yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba. Aha eye Otek 102.9 FM sunie ena ye dwada ena ye bosome nkonoi ne da etoso dunsia emfimpinu ne aduonu naimu ene ye wei awiei ye hyiehia ye ba besom Asem Beba Dabi dwumadi a ye ba besom yi da bia ye hia seya ye se ye disua de da bia ye hia seya ye se ye de kire yenho nso ade ewo afidikasie yi so na na wiei dwumadi ye live ewo ye social media handles ne so so oba Facebook o so oba YouTube o eya ahwehwe Otek 102.9 FM so oba Facebook ni so o so oba YouTube ni so o hwehwe Otek 102.9 FM now hwehwe na so ohuna awada ma ya hye ma wuni anu nya adesuane ade kire dwumadi e bintie ma wonom enya bi nso nhwe ena wie ye wo Be Love Radio for Spain dwumadie no ebiem wo ho ya etwagu ewo ahomane so ye wo GN Radio ye wo Patmark Radio ye wo Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio ni nyina nso wo UK man mu ena UK fo amutie yen na mo hwe yen nyina nyankopon hyira mo na ontutumu ana mo nsie ye wo Kings Radio eni ni TV eno nso wo Paris France abuchimani mu awie France fo amohwe ye tie ye nyina no ye mamu nyina nso aha ye wo Dache Hima Radio wo Denmark eni ye wo Rakus FM e wo Belgium Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America man mu ena Sahara Radio enso e wo UK man mu medi de Krobea nana Yaw Asante ena wie Krobea jata matenase apesema kanananie ena wiei ogi amanie yebema yenho ye hyiehia frisa ye hyiai ye nyina na ye beka bom na yasom ewiase yasom ebibrem atoye manmu yasom omantiase man Ghana na yasom asanteman ena wiei ye hyiehia oba de chiame ye hyiehia ya eja akra umpom te sai nyankopon adome ho ye pa na so so nyankopon adaroma menso me ho den ye de nyankopon ase ene ye dwada sa ene ye bosome nkunu de etoso dunsia ene ye hia ya eja akra ye na nyankopon ase na ye nchia ye tiefo nyina titiriw wona wabiebie mu ewo mmeaye no enyina no akra Krobea Asante kotoko se wodi wani emienu hweto mu a ekrobo wodi wani emienu hweto mu a ekrobo obomofo bi a wokɔ wura mu na wonam a wochinia wonyanam ne bi obompa yesa nyame adom oduru ba bi opegye nani na eye wansane baako na oyuo so baako wo mu nyina gina ho bia baako afei wo hwe wo mu mienu nyina odi tuo ni hwe wo yuo ni so mentu wo yuo ya na se minkum wansane
no wasan dia hwe wansane ne so menkum wansane ana menkum oyo tese wogina ho saa afedie de ya ne se ene wodi tuo no ebehwe mfinfin na wato no wode na no aka se enkum oyo ne nkum wansane na wato ya ne saa ebia na akum na ne wode hwe omumienu ntem ena kum oyo kum wansane be wato amoa no wansane huri kirein wona ekro no oyo su huri kirein Awurade meda wasio wona ekro no akura sa na wiase abrabo itie yo enka obomofo yi amanani amere moa yi mienu ena waye na adwen se ene amami nkum baako na baako nkwa enka wonya baako kun no na wedie ni opo mo mienu nyina wotuwe so ya baako enti mfinfin a wo hweye na wo ka se kum oyo kum wansane pei emu de hen ena wonya no wanya baako kra ema wo de awerho eni su eni bre eni eba afie na obebo na mane e de kire ne yire akra sa na wiase yeti o enipa bebre abrabo a edi chinchia kutia wo mo ye niema bi a wo mo keka boboso ya wo pese wo mo di wo mo ni mienu nyina heto mu eto ho se opese ohunu mu yi age se wunya mo ani ne baako wo de baako pe na ehweto mu na e kire se baako na ayedai abo ebi na obomofo yeye akra yetiefo ene yahwefo ne de wo mu nim de enti ya na yempese ye beka ni nyina enti kajabi yejabi na omo so wofie na obuso nkonta na omo de ebi aka ho ti akra de ne ye ne yetiefo ene yahwefo achenie mo piafo eni bre edawu afa sesei obofo nani abrade ema owi a wanya wansane a wanya okodi nkonkom enkwankom ena ejabomofo okwa akodi sa na enibre etie adwuma mu ayewo ekromu ayewo empotemu a wo ankasa awutie wo hwede enibre nti wa ankasa waye ejinaye bia na nsese wusie enam enibre nti ene wasi edo afa hwe ene wonne ade anan kensese woye enibre nti waye sese ye kasei enam se nibre ene ade kra wani bre ho na wonso gina so si wu gina ye binti no hwe ene de wankasa waye ohawo abene atete ene oseye ena aba wakwam eto de bi aya na nsem bi ha nanso sa wuti wiase na wamfa wani ansi ade kroso na wudi ebre bi ya wo ye ho de weyanya esese minsumi nyatra de weyafa esese minsumi fatra ade a weidie baabi a waduro de esese minsumi dutra make say what it takes betumi aboa wa mo asaduru sa mpempenso do wagaza kra wunya yo enso hwe enibre nti da owu afenti wadaroma ya pini wutrim siwa wugina ye boa wa ankasa wo ho na wanhwe ya owu na abewu awiai official jz nyankopon hirawo ona ene wa join show no live ewo efidie yi so no kire sakra Krobea ene atasomaso jz trotro driver minie wiai jz ya mohamu akwa abawate nyankopon so nhirawo na ontutu wanamo enso emfansi se na wie wabaha ene Yusuf Islam achibonka owo Bahrain ene o se akra Krobea Allah onhirawo ontutu wanamo nsi omwawo na onka wo ho ewa na motuo nyina mu sabi akrofrom ba mu hene papa oho te say adom bibia ye boko na enra nso ekweside enra nso say na birthday na wenu ni tiyeye ba dia ye beye bia yempon de office amamre die dase eburu na wadama dase eburu se de ohu se na wayi no mo pia o na waye mo pia o we office amamre ne kwaso
Nyankopɔn nhyira wo. Eme. Enra me post to wade no. The hotel for ye. Sure. Amanone for ni bi. No ofase bia. Ofase no mo e wa amanone. Bi te se hati. Mame ya o US. Bi te se Mebelo Cran. Onu nso wo US. Bi te se Miss B. Onu nso wo UK. So we dem panu for. Bi te se nana. Dabi o. Sa. Hey, uhu hati photo da. Dabi. Uhu Mebel photo da. Dabi. Na Miss B e. Me hu da. Anka on kase. Ne me da on mase. Nana so de obe wa mi bebo ndi na nkaka so ye panyi. Onu na enye free visa bi osi eko. Enti onu na kapanyiri. Bi te se Mr. Jojo T. Sure. Onu nyina hu ye no na ye wonu mo ahohoa. Om se nana ye manana kwesi champo mo piafo. Enti etiefo ma mo piafo. Nyango poisa wa. Nyango poisa. Krobea me fa update bi enura obi frɛ mi busa me. Ebra utu kwan no ye di dwumadie no papa bi ba ha na obi tini fie na oyale atwura no. Oh. Ema ye say ye kwa akoyi no twena no. Ana osro bo. Zed hwe nioma bi wo ho no ma ye ka ni play. Sure. Enye play. Enti atwura na ye de na kwa yarsabia ma ya ma ni date. Okay. Date ndi enfan tudwa. Okay. Enti date you need tudwa trango. Enti date no eso a ne twa no apostle adawroma obekwa akoye hu bibia na yakoyi no twena ma no. Enti papa no twa no is on cost. Very good. And there na ose ne twunti wo ye kramu no no apetehye no. Enti say ne twa no is on cost. Okay. Me da say arofo mabedwafo na wate onomonkai. Na enawie ye won komodi dwumadi aye die isa na yedi no. Ye se ode wasem ba wan hunu wasem kanti na wo ye nim. Ewia se obi a asem ha no. Ade ba ko asese mahunu wo na wi ase yo ho. Eye hallucinations. Hwe etiefo ade a ehunu no. Na sa ade wei ono mo a eye mental health mu adwuma no. De o mbeka kirewo ese ade a eni ho. Na obi hunu ote obi kura tumi fili nti no oye ne nsate se de o so bibim o hallucinate ade ba ko a eye titire ne tumi de ba eye adwendwen se nipa wo dwendwene wo ye depressed ebro so a o hallucinate o tumi wo se hey mahu jataba nso na wo hu jataba ka kire nsa me fam ti nkwa hyefo no a ye di jagu mama na ye him o hallucinate dia mimi hu no eno na hu dia mimi nte no eno na wote adwendwen depression etumi masade de ba enra ewura bi de nasem to manimu anadwo no be ye donko brenimu na me share da ye say me ye research on hallucinations na me wia me ne Asem Beba Dabi doctor nti enra na dwu say eba homachin me ha papa ne pa me friend very early no se Krobea sa asem wo ya wo kan ehia enchirichirimu esese ye boa dasa na mo be manhia ikura de mo mpa mental health for na mo for metal am say okay ene wa kan say ya me ja mama nurse enti mama nurse ye mi aminu aba piao mama nurse kosiada wadama we de eye popular request eya wadama mesrew hwe mental health kakra mame mental health ama for bobo adam say you awade relationship empnatwe awade empnatwe abusua mu nsensem be ma no abusua pressure da ne sunti osori anadwo na odne nsegu ne bo na otefa akọ onua nya so oje anadwo mfremo mi say me pa anadwo ne ahomache mfrem agye pa eto de bi aduru ahomache no me hyada sori ebi ahomache 4 na me take walk na me nenam sa ahomache bosuo ahomache mfrema no se nkanye nipa bonefo ewo na wiase mu a nanso me nam a maboa me ho asie
senkenye nipa bonefo a enka wo sɔre a fa saa homache bosio ni ahomache mfrɛ ma papa bi no ɛfa no fa ho adwen wo de hwɛ ade wei wo ye obi akata paata kyew da kokoda ɛyɛ a discuss saa ade wei ma me na sɛ wo hyɛ dem kata kyew wo hyɛ condition mu o emfrɛma nwunu bɔ enso kata kyew wo hyɛ fan mu emfrɛma ne bɔ enso kata kyew wo ye ohu hwienye ye piesi abonten wo si abonten the moment a be si abonten a natural air ne fa ohwinimu ana ahwinimu ate wo sa ho sɛ yedi entia yeah enti me ahomache mfrɛma ahomache bosio ada obi de na sem bia bɛda me a akyere me so paa me dwene ho ansie no me sɔre anadwo donko na me pia betena me valandem afi na me ben analyze wasem no show wada enso na me dwen wasem ho saa ne wiasete enti saa de wei wa wadiem enwumam wompena twim ameni pa bebre aye very depressed to the extent say ade a eni ho enwo mu hunu say ewo ho ade a obi hunu ana obi ntibi enwo no tie enti e ka kire de say ade we bi a menware fo bi a 1 month nyesa udware a obewu meminti yo but because ono so pani nkwanti ade na hunu na unse nipa so peso control nipa aho control na dwen wawie control na dwen enti obi a opeso o kire nipa se ni hu no da bia wo de hu to de so se me pesa mkire o se me na Krobea meti hai me hu a da bia me kansem a ehu nam de ato so enti wo kasa be na Krobea de enkoka no ni hu wanya wadwen na Krobea de oye premai ni o de na opotre sa wate ase enti abrofo ba bibremu no omofa yadwen no mum ansa no omutumi afa ye nipadua se wiase obi mfa wadwen no mum a ofa onipadua enye yie enti se me kosoa na me de nioma ehu me de me honsem de ehu de enim na me kahyem na me de hyawadwenim de beba utrimu anisa na Krobea de ni hu adan free say ne nsem bi a oka wo sa nsem na oka no na uni honti uni mu asem ono nko a na eka no de kyerɛw wa control wadwen ema bebre suro wo num kununom e wa awadem enye bibia ntia wadi wadwene so emema bebre suro won yerenom me kwa akokan oba wei wadi wadwene so enti wo bedwene saa nioma ne ho a enam sa adwen na ba be kitemu ninti no ona ma no okasa enye so obi kasa ne ho but ono wote ono na dwen mu so obi ka bibi obi ni di nkomo the moment a saa de kro na ani wu di nkomo no won so obetiase na wabie wa no a respond to saa de no ati afa so wabodam enti zo obi nam no kasa enye ono a enye so obi en kasa ne hu obi kasa ne hu won trim obi kasa ne hu gu ni trim yes obi kasa ne hu gu na dwenim tiripan tumi ka asem ono nso pese oyi ano nti oyi ano a ye ne ye wa abonte a ye nte saa de ni bi no ye beka so abodam eya amome entwemen sa ankrofo no mental health hu hia maame na esmesrawo discuss mental health mame wadama momfa me plea munya na application na momfa nto maame na esi ani mame no onfa expect in free comfort no che me pa cho maame de ni program bi a wo ye expect ene wo de wo no ye to onfa comfort no che expect ewo mental health ho na nyambo anka kosiada onye ho adwuma mame eya muntie no awia ko prem tobre ko no muntie maame nes apomden ahotoso no ya muntie wo afidie so awura bi wo manim ha ono nso bibi ha no bibi ha obi a onuru manim atiefu anim awura ade we na wo kasa gum ben no fo ano ben no fa nsa gu ade ne so faguso ho te say pacha yo ye frau say pacha ye Ernestina amongba Ernestina amongba amomba pacha amomba
Where di ni Ernestina? Pacha me grushi. Grushi. Pacha. Wow. Kasana. Kasana. Pacha. Ufri hen grushi Krobea. Pacha na vrongo. Pe. Pacha. Na vrongo pe. Pacha. Onto aso. Pacha ye Burkina Faso ye betana hon. Ma betana na vrongo. Pacha. Also no bi ka send ni pan be ka kire oze mi free Kumase. Ufri Kumase hene obekire ma na ebi ya apiadu nka Kumase ho. Apiadu yo fori krom constituency enka Kumase ho. And then we apiadu for be chiamu nyina. Mo bianwe mo fori krom constituency ya ka mo mi anka asphalt na ye dey. Mo fori krom constituency. Ernestina Momba. Pacha. Edi asem enewie yi. Edo abamanim ha. Chekere wase mu na mentio. Pacha o me hu mikunu 6 good years ani. Ono okunu shiae. Oware wo. Oware me. Emfie nsia ni. Pacha. To aso. Timini nyina te ho na ye ba abraba na. Ba na ewuma na ntokabam. Na ya sisi yankasa yetem. Na yesa to aso. Uhu mi na uwo nkwala mimi so mi wobi be ma ne wo say na owo mienu mimi so mi wobi mienu pacha be ma no twantro say mimi aka no kodan kire no ba no koto nchen uhu mi no mi ye adwuma mi ye so me mi ye adwuma sa 1 year me difa be ma no nyinse before nyinse me sa ja esa kwaji obi spring roll e de bablu we eton nani nyina mete be ma no ho e de boa na entemi ye me de boa na onye sika ama o say na ye wan room na o say me ka kire ne say kai me ko ayen pesika na yen sidan ni bi nto aso na nkwala ne daachi na mote wan room pacha na ye wan room na etem awo no asase so be ma na ehihye wan room pacha na motim wona asase so pacha na o ka kire ne say yen pe dan ni bi nsi so nka ho na yen fan rent nkwala ne school daachi nti ama opene so ntemo na ono ye dan no hujuma na me so mi hwefie ntena ye di adwen baako eye adena ye wie na osa boabo anyeska edi machi ekọ mikurum ekoye me ho ade okoye baaye no ni 1 week ni 2 weeks getting to 1 month ama ye sofo say ye nya blessing kakra wa sore dem ama opene so ama ekoye baaye 2 weeks time ne baba ya no owoye nchen no akwa no start ekekasem mokoye blessing ne baaye no ba fie no afidi akwa ne start ekekasem o say so kasem kira ma me bo papa mane na me bona mane a ombe ha no ama mbisa nse hwan o say papa na ni sika oye adwuma nyina no omna ya oyiska ama one o maame no nana enu amomudi nta enkomo oye odi nyina na ye wo vranda honom ene ne baba ma no na mikunu ya odampa no so ote nti se duru tama akwala no bepie be so la keka no ho asama omo ye nyina na manya no mikunu se so ne tie na akwala no asam se na akwala ne deba o se ni nua be ma no na akwala no so wia o so ono na ye no omo na ye ma akwala ni wia ento onana ne o maame ne se omo ma be ma ne nya de enwale ento o metete ne ti sika bia be ba beto ne botom aje omo yiska ne no omo de ye omo didide ama mbisa ne se enti mu yiska na amunua ne se o se omunua ne wa hunhum na mbisa ne se na on kire me no o se o ntimi kire me enti na o sole ampa ne nani ahonhon kwanya ni na ahonhon akwala nani o se me hwe na samina o ka kire me na se me ma no papa tia o mbe no ente ya na o mo na anajo ena ne jonso a o jonso no so ya okoba na wa jonso agu hono am se ena no di ama me bo mikunu amane mikunu bufu ya se obebo no akunu osabie na no se odi ne be kokomo ma na me se me enya sa odi ama yemfa ne nyede enchinchini na fide na no odi
akwane da abontene ade sa quarantine ko da abontene ye be hwehwe na de na yewa bibia otimi ko da dwale osole a se omo bono ama ni nyina ama me kunu fle o ma me nua oti obokurom ama obae na ode asam no ekire eto nanim sei na kwane ye ama osade ne sade akwa anwega akwane busuafo ma me busuafo wo honom ama osade ne ko honom sakoka na asam nyina ba de na ne akwane wafane baaya na wokọ no mimisika na mikunu ede man ye lord fe koye okoye the following day 2 days ama ofle mikunu say o wonto mana ne ho kire no ama mikunu ka kire na msedawi ente firi ho na me ye den na me de me samina echinchine afterwards ne liquid soap echinchine ama mkwati papa bi papa ba na ekogidi true faith papa ne te abontem ama me kurom ni bi so di ne ba ne step daughter so sa the same thing no so di no kosa papa no ama papa ne yere ebua na o say yanya de yan fa ne ko ama mka kire say bibi ha me kunu nti ya anu a nti sisi mi nima de kura mesaye na ma bua na ye me kunu ama assistant bi sa ma me kire me say yale bi eda no ho mimi hu no o ka kire me say oda anadwa osonda say ono obada ama sister no ekire me sofo no say sofo no eye aduro nti yanko ama sada na pala me koy ama me de tu nanim ama o say me kwa amefle me kunu ama me de tu me kunu nanim me duru fie me kunu sankasa ama ni wika ya koy na me kunu so o hande ya mi nima sam kra o mukaye ama yo ha kakra na o safa ne baba no eso koy ama papa no so ma na dura dwale enti firi hanum mikunu obetima pie every village alpha form ekwo honum so bebe fie kwara so baba hwe mi na nkwala no po a ana se munjiska mikunu se woni ska nto fa form ko obefa form akohen ekwa asore dan no okọ honum na akwa no omusi ya akwa no hu djuma ntama wande mi bufu ya medito ne bila nim se sa life na o ya no ya nya ade sa uko san ho yale a more than 1 month 2 months da bia so da sore dem sa na esom nyame ama ne bila no fle no ama oba ne fie ma ka asam no die be didi agimi yusumi ne ma no bisika ama ye didi ubisa ni sika wo ma usika ama oba be ma no ewo ho obu ade bi enhura bi hataye ama ne kurom omukurom ni bia bewie ade no akwane eka kire omukurom fo ni nyina area ho nyina sai omami baifo ne ahye na yi no ama lucky na sister bi ebem ono shibi di ni kunu ama omusi ni fie ama o sai sister mate asam we na sai ya no kurapa de wa anya de ama oflem say asam we na kwan kana say me she na yi me nko nwura no ko bu ayi ne makola no na mba behye na kwane boa bibisa kwana kwan say me na me ye na me se wo hu mi udi ka twantoro to me so say me ma se sa wonema ekogu nsuo mu eka kire okuromfo ni nyina ama mu didi matama sa area ama mpanifo bam ama wudi fo ena wo sa twantoro se ma hyewa yi ena se sa de asisi ama abrani ni nguase no ente saade me say so wan ka no kora edua de age e bodua no because the bia mo twantoro ma mfie ha se ama me yere me di kosua no bo ndua obo ukunu ba ni dua no pachan wa wo ba no bo ni dua pachan se wa kotwa ntoro ato so se wa wia na ayi na ayi ne ye de ayi esre pachan omokoton ohataton eno o se wo atwaja atum o se mata mahye ama mbisa nse won kire me bia o se no me hye no enti wan kire wo no ena o so wagu anim ase pacha o sa ka kire o mo se o se mia papa no bisa na o se da mia na mitamade no enti hye me ama me bo ni dua enti sa na adwo na o ba ni dua pacha enti sa na adwo no ama esa be da ni dua no ama papa ne ka kire ne say sa de ne ema ne nye biom na akola ntwa ntrosa
ama no kosi nkyɛn ama obae na akwala no high fever so wo sa akwala no so akwa ne yale ma afila o se oba ne yale mi kunu afimi o hye ho mia na mi sika no aduane na akwa na didi sa akwa ne start yale obetima mina firi ha kwa abantene na mi kunu eye din hwe akwala no ama me de to ne bla nim se ade ai ha akwala na be ma ne ya oyi na ni no enti se bibi to akwala na me de me ka ho cause ma abere enu ko to nkyɛn afide ba ya misabe fa second floor sa floor no be ma we so le a 1 cedi oso woniska one ne ba o toso mienu pacha me ne ba ya toso mienu oso woniska agi me twaja na ma hye ma twadua awo ye kurom honom na ma so ayi na twanso no aba be pake na ma hye bidie ayu se saa kopema mewo oba pemfo edua kase me twa na me de sekan na o shibidie me hye ena dididi se me ka kire me kunu sa gisika we na koto jawo village bla na ya nhia o se onko mi anka sa me nkoye ma de me di ma sister makuma baako ne kunu ama bla na wo ko chinchina pagya na ba na masahe de to aso the same thing no me sa de ama bla na ma bla no ama sister ni se enta na wo kunu eyesa enti eje de me sa kwatwa no ama me kunu mfo no betwa mu se enta eje na oya de me twa ntoro se me de yesa me na cause me ka no kure se me de shibidi a enye asam papa mami me twa ntoro me kuro mni bi anka sa ye adwuma be no osare na mensa otirimo odin ama oba pemfo na da bia me twa jana na ma beto fom ni nyinse no ne bla oti efie honom oni na danfo timbe chom no muhu me ne nyinsa na me de twa na jiska twa to jabla oso onye bra na me de be woye a afedie na aniya ona ekwaso mo oso ni ska be mama to aduane di me so nyanya 1 month 2 months oso ni juma ma buobu ska mi juma me yen enye 2.5 ena gina koto nema awokurum so dura na wafile nipa no adekura mepe no me mmeka kire nipa no mi kunu so onko ye na mi so oso onko na me se so ko azise uni juma ente se me yesa me na ye benye bi ato aduane ye benye bi de sinema ye nsa nto samena mi kunu so onye me suma obi gas mi no me ampala me suma omo so onko ba ko ne de o kan afo kire mi ase na mi kunu na ote ho onye hwe na ono okiri so ba kofa ne ma na ba se okofa ne ma ne blema omuna me de be hwe o ma na one ne ma mankasa ama mi yede mi fle be man papa no e ka esra ne se me sra no na onye de me pene ma na mawo adadam na mi ni ayibia neska wo mi phone ba be ma no so be cheke yi sika na wo mi phone so e ko block ma yi nyina awo phone so enti mi sa pie hwehwe papa ne namba ama me fle na ama papa ne de ne ma no wode ne ma ne ba no me sa fle mi kunu se ne she village na ye de na gine ma ne blemi mi kunu se mi anka sa me be gine ma no akwala ma wo akwala mi nye 2 months mi mfa ka ambele village ma gine ma no manka sa ama me fle ne bla e ka kire ne se me ka kire unia se on jiska en gine ma blemi a oso wonko nti sisi a wose menya de mi sole se ma miskan ento aduane no a o ma obi ana mam sika mam to samena obeka se house sika enti gina ko gina ma ne blema eno so say problem sa time na wa wo ba o to so mienu na ma wo mienu eno o ye o sa de no enti die na si ye kano ama ayi ne bla ne ka kira ne se okọ ofradwuma ba on to samena mi kunu so tie eto samena baako omu baako na ode ba na mbisa ne se enti nkasa sika na odi ye lorfe akwa gine ma ne ba ye nye sika chen sa de no ye be use samena buru sa samena no eno me kasa no mi kunu esa sole efle ne bla na sai me kasa me didi na tem nam se no eno mu krom kasa ma mi pie na mtam samena no boko e kire no
me senta adiwe oye ya mekan eno ye bone sika ode to adiwe no fa ye lorfe na kwaje ne mane bla ye be yusa buru wa na ye de ne oma after wash ne mane liquid soap ne ma ode be ye e de akwa achima na waton ba fie be amanfo be fa na wanya bidie didi ahwa akwala na wa wo ne foforo no pa chan oso onko enti die ne bone na oso onya no amo mikunu ne ka kire me se ono de onko na okwa na okwa ye mistake mmekasa na me se wo bekasa sen wo dikan ko disa adwa no ukọ asoro baabi ama oba ama me fila o se wo beduru kejetia flam na me fana obi na mansen no na faje na ma bilen base bilen na me fanya samina ukọ ya no me file nipa no akire ne makora mepe ama mu yi na ma ne bilen ma wo de bae ne hefa na ye mistake kwa na gine ma na wo mpese ukọ firi honu ma mi kuna afa ehipa ne me ho abaye ne hi pacha eno aye den okwa adwuma ba afire na ne bla no ewo ye fie hono okwa adwuma ba wo mbaye dem o obehye ne bla ne dem 10 11 ansa mi kunu ba dem 10 11 oye sa masam nyina okaka kire o mo no na mentiye ba nyankoponti na asem okai na ma ne bla ne yere ne esa de asam ni pie ekai ama meti ya ma mimisu mi yi na no ama asam ko duru asoro mpanifo anim ba ne okọ honom no edi ma asam ko honom me bu asoro fo amane se be ma no opon adwuma ba na okọ hye ho won hwe me sofu ni ebisa mi kunu etwa ntoro se akwa na me won hospital be na 1000 ama sofu ni bisa se me ye operation se dabi na e ba se na ka ekodu 1000 mi kunu ntimi kasa bio ama sofu ni siesie se akwa ne so mi ntimi mpie ento onye de hon hwe me se me kwa asore ba na de obeya na onye e ba fia me dwin se be ma no be sesa ni suban still ade ye na na be ma ne ye sisi ade na waye sisi atete ne doso mam hwe me ne nkwala no osaka kire ebufuo de ewom no osaka kire nkwala ne mi sister say me nkwa me hwe nkwala no me ne ne ewu nkwala no mienu no me nkwa me hwe nkwala no na ono so hwe mpanifo no na tu won hwe me ne nkwala we wo sa de masa me keka kire okuromfo no especially as ne bla na ote afie no na okokaka masam nyina ba blande o mani mpie asamba na ne yere na edi asam na pie edi dimatem na hime odi dimatem anam so maka bia o me se meme de ntoka ewo fie hono ama me se meme de ntoka wa wo ye fie wura no ai wo de masam ko ka kire so fu mu ka kire se memfa enya nkomo bia na obedi ene omo fa ne se omo ye omo be han ofie nte enya nkomo bia na obeyere obedi nkomo ne omo nte hwe anum kasa yiye so nkomo asofu mu omo be ka ene ye no mi kunu ba obesa de asam na ko asa ko to manim se mi kunu be se me bua asofu mu so omo nyina tie so omo se me bua mi kunu ka kira ne se nyenyin sempo na ba ya nka obeja me nyinse na ba ya nti na me nye masa mebre na me se me nya na maboa wa ma wetima asifia ma wodi ama obi han ene na wonim se me nye ama se sandi di matem senka nye anyinse mpo na ba ya na mimi de ne mimi ye na duro na odi ye me ho ade o se wo ye na duro mimi ye na duro ama mbisa ne se mimi se no ompel wo de ne kwa duro so ai o ye gruchi ni be ma ne ye de ni angunani ena wo gruchi ni o ya angunani aduro ye ne for boys e ma ne de be ware o ama de be wale me nti se nyenyin se na ba ye de anka won wale me sai no ba maame ne ka kire me ehim na me se ena se mu na mu man toka ne bafie hon de bia afi na matiase se mi kunu ba ha na obe kama asem kire mu a na wo so didi matem me ko dura sore dem na mi kunu ni ho maame ne kunu ni ho me ko dura sore dem na maame ne kunu ni wa sore dem e ka kire sofo ne se me ho na obae ama sofo ne yere se wonko ama omko ye pon ya na ombae
ntokani si ye na mema ni ho ba asam na ebe chire mu no ni kunu no e na chire asam no ama mbisa am se ewo musa na mse se ma me ne te de me ne ni ntoka o se ma me na bia asam aka nchire me a mi suro se me didi na tam onya me size mi suro se ye mi enhwa de bi Ernestina ukunu aya oden nti a wo menim ha on shami o watete me obie na no so obekumi 3 times awo fie honom oso obeye den obekumi sa wa ye ne den mi ni adekura o ka asa no o se mi ma sai na adwuma mam se mi sai wa adwuma o de dia na asai na adwuma ana mbisa nse mi yere na mi sai na adwuma ama mi sai ka nokura so won ka nokura mbeka nokura kira sorofo no o ka cha nse se me ka nokura kira o ma ana obekumi ama mi sai na mekokoka na wadwuma de me sei wadwuma o se wo de dia na asai na adwuma o se me sei na adwuma ma mbisa nse adekora de na me de sei no na wade a wo ye na no na sei wadwuma nte won ka no kore ade o pese o kire se wo ani bi pa cha o se me ye baifo de bi oka ene me maame o didi me maame atem se maame ye baifo mama bi ma o maame o wale me no okachira me se o papa okachira papa ni nuam simiku no beka no kura ni sisters ni bla mu nyina obia so mu nim da so wa ware wo so wa wale me nti wo de wa ware ni sie wo di sie mi ti wo se wo de obayie ase na adwuma ade kura ma me di hu ni busuafo ansa o maame no opie o so o dadam na de kinye na opie na o di 50 cedis mai no PM getting to 2 weeks ya flani ya ntananka ama me flani bla nkasa ebo na mani esa me ntimi kuninka o ama oso amba ho ama oflefle ni nua mu nyina na obisa na mse asam de ehu ama me flani busuafo ne ka kirom ama me sisi bibi to me a bibi to be ama na amia na mba be chem sana ne busuafo ne ka he ohana ni nua mu nyina bra mauli ene bra Israel ene sister Dina ene teacher omunyina eflefle me ene o maame efle sent mi kunu no minima de kora ye na okoye na mse dawi ansa ne bla mawuli bisa me say dene ye na o wale me na kora o munnim ho hwe na mse o okachi me ka kire na o say mumunnim bibia o papa na de obe ware wamfa na busia ama odi on ne master ene ne yere ne master yere pa ne master ne yere ene be ware o pa cha ama mbisa nse na o maame no papa o so o ma o maame ba na o maame ye baifo de bia obo o maame bayiye ene me maame bayiye enti sesi o se wo bayiye ene wo maame bayiye ena asai na adwuma enti o ma usika nto aduane ni ama me ka chansa na meka no kura wa sore dem na wakumi ama me ka chansa mimi hu na wo sombosom yo ama me ka chansa se me ko ade abosom de enya adwuma enti kwa asore ama o pene so e kwa asore no so kwa asore na enti de bia abosom no wo ye no ayi me papa na me de to me wafa anim ama me wafa efle no bisan se bosom no aye na mamra se dawi o se na wanya ade na mamra mana na o so wadwuma be da kwaso na de bia wo bo ne wafa ase ne se ono na se wadwuma ono na se wadwuma mikunu yedi mikunu pese obia ti secret no ama mkacha ama be bia no ode no de bia o se me ye ba Ernestina wase wu kuna dwuma wase ma se na dwuma me na me busa o se wase wu kuna dwuma enti se ye de twato ma usika se one nkwala na nje ye dabe o ma ye 25 na be ma dabe na ye de twato a o ma one nkwala ni sika mintimi nkai da enti wo ye de na ne nkwala ni didie o so lo di faisire momo o de ma hwan mo nkwala no o ma duru sensen ba ko ne ye 4 years ba ko no 1 year 7 months enti o de 5 cedi ne sha 4 years ensem pa chan atoda o de 5 cedi ema omumi eni nyina tobo o de 5 cedi sha 4 years ensem pa chan na 1 year 7 months ne so o de 5 cedi a sha ensem pa chan na 1 year 7 months de o de sha ensem o kwan be so akwara ne wa afeko
abosome nso obeda na ade 1 year 5 cedi na hyɛ ne nsam ɔde hyɛ ne nsam wɔ hen awɔ manim awɔ fie ɛtɔ da kwa ne besu adi n'akyi ansa ɔde sika no ɛhyɛ ne nsa na wɛ ɔma me sika fitia ɔbɔ me bɛyɛ sɛ me ma sɛ na adwuma no ɔma me sika enti sɛ ɛka sɛ ɔbaa ne bɛrima te bɛrima mmɔ ne yera akɔnhoma a de twa to ɔbɔ akɔnhoma yɛ da bɛ menkae da ɔnkae menkae na ɔma mpanyimfoɔ no hwan na hwɛ wɔn ɔno ana hwɛ wɔn bɛrima na pachan bɛrima na pachan da bia ɔmo didi aha wo ma no wo ma mpanyimfo so wo mienu ɔmo nim hɔ ɔmo ni wo hɔ pacha dari na ɔno ne deɛ mienu ne wɛyi ɔmo wɔ fie hɔ no ɔmo wɔ hɔ pachan na woyɛ dɛn na wohu sɛ ne ma mienu ne deɛ ɔmo sika na wo deɛ no ɔmo sika pacha ɔka kyerɛ me busua me sister ne sɛ me nko a me hwɛ nkwala na ɔno so hwɛ mpanyimfoɔ no mpanyimfoɔ no yɛ ɔno ne ma pachan but ɔne wo deɛ no deɛ wo hwɛ wɔn na ade na ɛne mpanyimfoɔ no ɔma ɔno nso ne yere na ɔne ɔmo wo saa mpanyimfoɔ ne nkɔhwɛ saa nkwala no ɔsɛmɛ nko a me hwɛ ɔmo nti me se waka saa wo ne wɔ mienu ɛna ɔne ɔbaa foforɔ wo mpanyimfoɔ mienu ade nti na ɛne wankasa saa mienu na ɛyɛ mpanyimfoɔ no ɔde ne kɔma ɔmo nso maame ama ɔmo maame ahwɛ saa mpanyimfoɔ ne mienu na ɛne ɛwo nso ahwɛ wo deɛ no ahu sɛ sesei ɛmaa no yɛne a ne yɛhwɛ yɛ ma pacho me man bisa ni saa asam ni saa bio because saa asam na okaya no mimi bisa ni saa wodi nkwala no de okofa nkwala ne bae mimi sika na ni sika so mi sika ka ho ma okofa nkwala ne bae mi ana me hwa nkwala na me ka kyerɛ nse ma boa ma yɛ hwa nkwala na ma nkwala wi anyini aduru se mi no wa wo nkwala wo so wo nhwɛ me nko a me hwa nkwala no ama me de kɔto asɔrfo mpanifo anim ama mu bisa no ma wadie asɔrefoɔ wom dodo pacha ya tinambe 8 times adentia atete obeya adiwa na me de akwa asɔre dem say sisi a me bra ne nkwala no ɔmo fele be ma ne tunu fa be ma ne so yo wate oba afia na ɔsasesa enti wo yɛ den na ohu sɛ ne mampanyimfo no de ɔmo muska pacha so no angasa na bie na no kai de bie omu didi o na we me man to samina ento aduane di a obi be no aduane ama makwanye bi one day miniska o mi ye me ne ama no omoji no bebre obi wo ha oba betu akoton aje oton wi ansa odiska na belemi enti ama sika nhye da mba me sasa enti sɛ obi no aduane na wa fle na yeso akwakodidi obi no aduane pachan na wa frɛ mo obi ne ye wo adamfo ana sɛ wabusuani madamfo na wa kodibi sɛ die nti sɛ miniska osole oso on mai on hwe nkwala na ampala osole on fasika bi anto ho akwani school be ma no de onye 4 years no kwani ko international edi 5 cedi the whole time 40 cedis yenyina be hwe akwala no osiyo edure mrema be ma na ayi akwana bom ose obeyi akwana kwa aban na mbisa nsa de ose akwani di sika chempanifo no ne mampanifo no ntono onte asente age akwana kwa aban ama mbisa nse sa akwana kwa aban omunnu akantin nti ebesa to aduane mienu enye 10 cedi ana obeti master ava akwane kom na enu de ante ase ose akwani di sika chempanifo no nti se me ma no se omo 1 cedi a na eye ne ya onu pese ne ma no bibia ose omo na ye ne moja me bla mu nyina ofle me bla se mpanifo na ye ne moja banketo wane de ade waka kyerɛ wo da sɛ me bla enye ono na nyem wa na wanka sasam ne kyerɛ me na ade nti no ose mpanyimfo na ye ne moja na nkwala ne de enye ne moja na o ka kyerɛ me busuafo ade ntia sa wo ma ne nye ne moja na kyerɛ sɛ ne enye one wo na nyem wo mo ose mpanifo na komedi o ma ombewu ama mbisa nse na keto we ne
akwale 1 year na wanyanye 1 year yikwara nta ko we me mako we da koma onwu era se ye ya ye ka sei otehen pacha mene ne nete hey oni no neti fi krom pacha oni ni neti dan krom pacha cross me eyede na sa asem we beduru manim ha moti fi krom ti dan krom nete opam me sa me so oma me fie ni bi na me so mfiri ho ma abra ma yesi dan am abwa wa ma ne opam ne me ma no opam me de bia opam me o se me de ntoka no so awu obekọ we ha kodi kokwansa akọ we ha kodi kokwansa na omudi dimatem mo na omudi dimatem unhwe me enti me kwa tia na eye me yapa oba ma me nhwa de bi be ma eware wedi mfie se nie mfie se nie ya nya 5 years how many years ni 5 years ena ma ware pacha atna hefa na motisi se ya today ya ehin de desu ya wood village de desu ya eho na mote pacha nti sa mfie no mu nyina no matra be ma no ba bi a mosi fie no pacha sesi afie no mosi aduru sai ya na 1 room ba ya nya 3 rooms aka ho na ya 4 rooms I have 4 rooms pacha mo de mahan ya de ba ko mahan na de ba ko ma nkwala no awura ma membu south asemu we enkomo a ye die eye enkomo a ehu minim die nti a asem we wo manim ne ewo afidie yi so be man hwew wa bol no ma me beye se mo na mase na dwuma ose ne mampanyimfo na anidi a ombewu wo de ne de o ma anidi o munwu ose empanyimfo na ye ni moja wo de enye ni moja se wa anye de wo hye ne de hohoro ye nsa unidi bado no de obekwa aba den so hwepa de o hwewo e hyase e di mfie sei nie pacha me wo keto no na odisa treatment ni treat me ba na me ne tinyina na akohoma de ya start dan no na me woska timi na me ya me ko yi bi beto ho lockdown ni nyina me yiska to ho ama edididi bi ye chop money oba akohoma 2 days a week ne dia kan na me ba akohoma okay say 1 opewa wade me njano uncharo onu na epam me osa kiusu me se kitwa no enya ne de na me ne be ma daya ama nkwara ne banta afo no ama me wie ba ko ne me nkire bibia ba ko no wo no ose waye dey ose me ne be ama na daaye ose kitwa no enya ne ba na wo ye dey ose me ne be ama na daaye ma omo banta afo ama me wie ba ko na me wo ba ko no enti me nkire bibia ba ko no wo odidi matam ye dede kofie we bebi oya ko tena ho edi ne kwakwansa no ose bema oba akwala na awawo no pachan eya woni obi na awo no enke ba ntafo ene wawe baako pachan akwa ne gina gate na no oyini sa etena akwala no sa kwa na ogina se omo ba ntafo ma wo wie baako no ne bema na oda ya no adai osusu se wo twempana wo nachi so be susu de so bi ba me bisa ne se so bi ba ka kire odia treat me nyina be ma bia ba fie ho be bisa se me hwehwe asimasi de me didi kwara be nu maduro nkwala ne yal hwe nkwala nketo ne yalwa na be ma na ja abo me so be ma ne yale high fever ya pon so de ba he ama me ka kire ne se akwa ne yale otini bladem se be ma we be peja ne tokwara be hwa akwala no be ma we tena ho emma at 11 me ko dem na akwala no esenema ama me pie miniska ama me pie ko firaduro ebila kwa na akwa no me na oda obedura na akwa na ada won bisa so akwa no etesen wanya dura ma akwala no eto so bio ma o ka kire me se hawa eda no so no sa ha no kwa akwa no ho beto no nti
firi hɔ no ma me ba ne yale a na me ba ne gidi enti yale ko me bo me busuafo amane ama o se ɛna ono na ma akwala ne yale ko so ntimi kasa asam kyerɛ akwala kituwa we ba mpanifo ne yale a me nya me amesom ne papa wada fam say bebia me kunu din kwa be kwa me kunu di be ko sikuwetofo betia me kunu ne baba ya ne yale me kunu di akwa we etwa kwan so saa ba me ba ne yale ndi o se me ma o mnda ho hawe da no so na kwa no so ho meto no men ka sabio arofo ni ade hye one risky thing menim bie ntia me mrantie asem we abeduru yanim wa ha nanso adesua wom mete no ase emu ohye emu nso eya na makonim be ma ne wa ha me tie obai die yinka asem agye di bad me de ya asem na maka kyerɛ wo se awiei enkomo a obi ni ubedi bra ne buafu menga se ye bufu eno na ye no kre no se me bufu a ho me bu mfu basabasa me Krobea amtiwe no me bu mfu basabasa ba me bufu nye ewo yawfo sum se obi de yaw na ne bufu basabasa monhwehwe ne kra din mu ye ebia de ne tu obi ene ba be fra ye na ye de yaw ne ka ho because esiga na ha obi ohonom a yetumi de ne tu obi manipa no ya adopt nipa ne kra din nyina de ma akwala no ne akata akwala ne kra din ankasa so ba maybe na ebi akwala ne di kofi kwa me kwadwo kwabna bi enso enam se ye de ne to Yaw Asante nti ye de kredi na frɛ akwada na manaka ho nti akwada ne so de Yaw Asante saa de na awofo munyae enye ma munye bio so yo ba na saa de we waye bia mesrɛ wo sesa no eda nipa de ba asasi so enu ne kura no me kra yaw ademu eden ma me no me gina baabi ho ye din na matiem afrɛ me kra yaw me frɛ me kra yaw enti wonso ademu ɔden ma wo no hu ze baabi aduru no eden tiemu frɛ wonso kra kwadwo kwabna kofi kwame whatever de ka hu bi frɛ wa wo kra enti memfa obi kra din emfrɛ wo ba nya oba ne kra din no eka yawfo su ho se onu mu abufuo nye se oni mo bi a efrɛ ne yaw bu ntamfu ba se yaw bufu a enye obi bufu na wone wo kasa obi bufu na wone wo di nkomo a emfa ne se abufuo asem no a oka no eno ne real feeling die woni mu anka so opeso ka kyerɛ wo no ntumi nka nkyerɛ ntimi metiwe se oba be ka kyerɛ me se obi akonom nsa aba abegina wani mu abekeka nkwase asem na obi ka se me kwa akotwa bi aba na matumi abeka nkwase asem de akyerɛ wa masa obi nom nsa ba wani beka nkwase asem kyerɛ wa hye na sum de mu ɔde ma ne nkɔ ne ho na sa nkwase ansa ne ntinani so ye nom nsa ngu ya dwene mu ye nom nsa gu ye yem enti so obi ka se mabo no odi di nkwase asem ada ya munya no abo munya oboa mummɔ ma ne nkani dedem mummɔ ma ne nkom sa mo boma ni koma ebetine ni so prekope abufuo emenipa ka ne real feeling edi kire nipa one esu emenipa ka ne real feeling do you know one thing tears ni suo ye nipa tie no de ye kroje se nipa bebre feki eye 99 emotions. One,
in a year in Sueba. Water. 99% crying emotions. Is you a yakroje. Is a man for fakey soon. A man for fakey. Ekumasi a woman musunjiska. Say what ye tam so. Now fra obetini your man friend yazi see about you. Any amania obesa. Omuso obaduma no. Zango for the crowd, mon poor mammy. Here, over charge you was swammo. Womusu, what ya say? And tis will be buffo, no to me ka, the chere or bar say. Akurani yameba. Na, o babe wo ntafo. Ena, wariba ko, amana kaba kwa. Say, yampasa be manekanya, enye, the opeso chere de say. Abaye baketo ano enya ne dia obi dia tidia ne bema bema waafo a waware oba obeka sa asem no dia ne beka bema se obekwa akoware ba no onfa na busua nko na emum ode ne master ne yere ne beko dia ya me se me ware numu a se num ni nyina no Mami Abraham in Tower, wha as a so could be no do one dance ye. Then ya me bois no tons safre na. The anti American say, Obata bia Gidiamuno, or pursue Wujane Bamani Bessie no. Or qua some adwa, or to me, I catch them na ko brinya, and then Papa come jab and say, Kwame Obano, and son of me fras as a so bano. No, what he say. Now what dia wo wa mama mi ankodi mu adanse o master your mama o master your papa na ade a me ye ma hye e wo sa ade we ho oba ne be ma nyina atifikro be ma o te say aja yakupodum ye from say me ba cho ye frame me Daniel Mensah Gidi aja ba cho o te he Daniel Eba show you this year. What na home fee say ni? Eba show 2011 na me call. Okay. O ye adwuma be? Eba show me your carpentry work. Carpentry work. Yes. Ti wo ye nkonwa, obo dan so. Wo ye bibia. Dan ya me moso. Aha. Unze carpenter no mu wom ahodo. Obia wo de oye. Wo de ye construction mu. Furniture. Wo de ye furniture mu. Very good. Very good. And the carpenter for amoya furniture works nyina amechiamo wood village for no I am mamen kan if on kan wo fori krom for kan okay wo fori krom for mo so mechiamo e na hefa mo amoye furniture works nyina ya mo wa santima mu amutie me carpenter for me mamu nyina ha onyamios the international man and we mechiao Bema Daniel Mensah Gidi and so many memena yi ensemo obai akai ne ho ano but ansana no enkomo edi kan papa akwa be bro eja umpom te sai na me adom me ho ye pa na mo so nyankopon na daroma me nso me ho ode te adwuma wo bo adwuma idi na kakra nyankopon adom nso nti adwuma pa wo ye ma santima no ye da asie bro yenso ye da asie bro ena wiai mo nso na modi musika dwetri abehye yendwumadie mu one family clinic se mo ba say na se ya mamo kwan ama mo nso man kamo nepa amfa nkyira adasa ni aye boni ayefo wadaroma mama usimadu ene fake baby fa one family clinic ho kyere okay memo bia ha good afternoon we be otm bia no one family clinic menim say ene ye da edikan obi de ne fidie no ato eye dwumedie so nti onte yen kada nti oti ene de edikan ya oti mi a one family clinic eye dwumakuo ana se clinic ayare sabia ye hwe eye honamdua mu yare ana se honamdua mu yawo no obeka se eye body pains obe bia yo ya no eno ana one family clinic eye a edwumadi eye de ne di mutintiman ye pa enti se obe bia yo ya na unhu ano a fa bedan ye tintini titia eye honam yawo obebi ya oya obebi twetwen wo obebi a ayi titiriti no
obi bɛka sɛ ne kasa mu yɛ ne ya anaasɛ obi wɔ ne ntini mu twetwe no bo hɔ no ma ne nan ayɛ titiriti ne nsa ayɛ titiriti ne baabi dwodwo no ɛhɔ anaasɛ saa dwumadie no ɛna one family clinic yɛdi nti yɛfrɛ pain expert nti yɛka pain expert a na kyerɛ sɛ ɛba oti bɛsi wo naase wo baabi a ɛwɔ no ɛno na yɛdi ho dwuma ɛwɔ ɛyɛ yɛasoɛ hɔnom nti sɛ wapɔ so na ɛyɛ ɔya sɛ wo ko akyi kasɛ na ɛyɛ ɔya sɛ wo sisi anaasɛ wo kotodwe sɛbe wo nantini koraa na aka wɔde fabra na yɛnhwɛ ɛfam obi hɔnom a wante anhwɛ obi hɔnom a ɔda sɔre yɛ na ne honam dua no astate ɛyɛ ne ya yɛ den na amana basa eti oba ɛyɛ nyɛ sɛ ɔba yɛ na ne yɛ de duro daabi ɛyɛ hwehwɛmu na ebedi kan yɛ ehu dia ama ne ɛbasa anaasɛ yareɛ na ɛyɛ wɔ no sunsun aso na hu nipadua no no ne fare by nti saa pɛpɛpɛ na one family clinic edwumadi a yɛdi no esite ɛwɔ yaso yɛ eti ɛntena ɔma hɔ nam yɛ ano nka ho ntɔ daabi eti fabra fɛbɛdan eti oba yɛ ne odi nkuta ho ne ehu dia ɛyɛ wɔ no obabi ɛyɛ ɔya no yɛdi kan kɔ yɛ nhwehwɛmu no ewia afei yɛde edwumadi no anaasɛ yɛhyehyɛ ne gu akwan mu ama o ti yɛdi kan ɛde ɔkɔ machine ɛkɔyɛ massaging anaasɛ ɛkɔyɛ physiotherapy no ɛma o ansa na yɛde aduro ɛsɛ fata no ɛde ama o ama biribi ayɛ kama ɛde ama o ɛnyɛ no nko na yɛdi ho dwuma ɛwɔ yɛasoɛ ɛyɛ hepatitis B na kyerɛ sɛ infections anaasɛ yɛareɛ korankora bɛtena nipadua no so akyɛ a wode aduro aka ɛnkɔ no fabra na yɛnto aseɛ ɛma o nti yɛbɛtumi ayɛ hepatitis B ɛyɛ chronic infection baako a ɛyɛ ana sɛbe yɛnom a yɛnya no yɛn mmɔfra berɛ mu no ɛyɛ ana ɛden sɛ aseɛ bɛtu mu nhyɛ ne so sɛ wonya hepatitis B no wɔ mmɔfra berɛ mu a ɛyɛ ana sɛ ɛbɛkɔ no ɛyɛ ana ɛden nti na abɛyɛ chronic koankorɔ ɛwɔ nipadua no so sɛ biribi na ɛyɛ wɔ a ɛyɛ bibiduro ɛna ɛyɛ sɛ ɛde ma na ɛtu aseɛ sɛna ɛbɛyɛ a wobɛnya wo fa ahodie typhoid anaasɛ ɛyɛ diabetes so yɛ chronic infection akyɛ sɛ ɛba a ɛyɛ ana ɛden sɛ aseɛ bɛtu ɛyɛ nnuro na ɛyɛ mpɛn pii no nipa dodoɔ na ɛde soso ano fabra na yɛn to aseɛ ɛma o nti pressure anaasɛ hypertension a one family clinic fabra na yɛn hwɛ o mo nhyɛ ne so man sɛ diabetes ne pressure no ɛyɛ anan pain bebree no one to aseɛ ntɛm a anaasɛ one pɛ ano aduro ntɛm a ɛkɔgya wɔn nkoniasa bebree ɛyɛ joint pains medical ka ɛyɛ mmarima yare prostate no ana prostate enlargement anaasɛ prostatitis fabra ɛno nso so yɛdi ɛho dwuma nti wobɛka sɛ dɛn na ɛbɛma hu sɛ wɔ prostate wɔ fie na yɛ papa nom anaasɛ yɛn wɔfa nom a ɔmo mfie no kɔ anim kakra ɛyɛ mfie aduanan ɛkɔ no 40 plus no ɛyɛ ana pɛn bebree no wobɛhu sɛ ɛbɛduru baabi na wo dwonso sɛ mu ayɛ biribi wɔ hɔ ɛduru anadwo wotumi sɔre kɔ dwonso mprɛ bebree ansa na ade akye anaasɛ wo dwonso nso a wohu sɛ asɛ bi akɛm wote nka sɛ bi akɛm wosan akɔ sɛ wokɔ dwonso a nya adeɛ a ɛtumi san ba bio anaasɛ wo dwonso a na wobɛma mu ɛyɛ ɔyɛ a ama wo mmɛma sɛm akɔ fam ɛbɛtumi prostate nti woba a ɛno ne prostate infection a yɛde ɛyɛ ɛduru ɛyɛ sɛ yɛde ma wo no yɛde ama wo ama biribi ayɛ kama ɛde ama wo ɛyɛ yɛ nnuam no ma na ɔmo mfikyi kɔm nsɛm ayɛ bebree no ama wo ahoɔ nsɛm nso ayɛ den no ɛno nso fa bɛdan yɛn ne yɛhwɛ ɛnyɛ kwa ebi wɔ hɔ no ma na yɛ hormone levels ɛyɛ hormones a ɛtumi ma ɛma ɛyɛ ovulation ɔmo tumi ovulate ɔmo tumi to kosua ɛma ɛyɛ menstruation na ɛtumi ba no ebi wɔ hɔ no ma na hormones na kɔ fam nti ɛno na yɛ bibiduro kakra bi na wanom ama bibia ayɛ kama ɛde ama wo yare ne dɔɔso mitumi mmɔ ne nyinaa din eti sɛ wote fie na ade kye no sɛnea wo honam dua ne yɛ wo no nya ade a wotimi tene wɔ a na kyerɛ sɛ biribi ɛnkɔ yie fabra na ɛnyɛ hwehwɛmu no ɛmfa ma wo na ɛyɛ tu aseɛ ɛma bibia nyɛ kama eti ɛwɔ Kumase Patase Estate wodu Patase Estate a yɛne Bradaman Sport na ɛdi anim hwɛ Patase Estate Junction yɛne Bradaman Sport no ɛna ɛdi anim hwɛ ɛwɔ hɔ nom nti baabo sɛ yɛasɔyɛ no wɔ hɔ nom a yɛdi dwuma ɛnyɛ asɛm kotoa nti ɛna asenfosu nso wobɛkɔ Mozama Junction Mozama Junction ɛwɔ asenfosu nti wobɛn asenfosu na wopɛ sɛ wokɔ na yɛhwɛ wɔ a ɛno nso so Mozama Junction wokɔ a wobɛhu yɛasɔyɛ baako ɛwɔ hɔ nom ɛhɔ ankasa ne yɛti ɛwɔ mo nhyɛ ne so ma yɛti wokɔ a Dr. Kodua ankasa na ɛwɔ asenfosu a ɔbɛhwɛ wo ɛna afei so Sueduro asɛm na mekin ɛkwam krom police barrier ɛkwam krom
police barrier hɔ nom a wobɛwuram na afei wobɛhu sɛ yɛne latter day saint asɔredan no di nhwɛni mu wɔ hɔ nom nti wode woduru hɔ na wonhu a wode wobɛfrɛ yɛ ahomatorofo no so yɛbɛgye wo so na afei akyɛ wo kwan ama waba nti wokɔ agona so aduru a ɛyɛ kwam kurom police barrier yɛne latter day saint asɔredan no ɛna di animhwɛ mankɛsi mu nso na wowɔ a anaasɛ wobɛn mankɛsi mu wobɔ sort pon no tie me ɛyɛ internet no so ɔhwɛ ɛwɔ online nti ɛyɛ sort pon ɔpɛ sɛ ɔkɔ one family clinic yaso yɛ bɛn no nti wobɛkɔ mankɛsi mu ɛyɛ asomdwe house ɛhɔ nom nkran kwan no so hɔ nom a wo nsa benkum so wobɛhu sɛ ɛwɔ hɔ nom wofiri nkran so na ɛba a wo nsa nifa so one family clinic yɛwɔ hɔ nom a kyɛ sɛ yɛdi dwuma nhyehyɛeɛ na yɛyɛ wɔ Kumase ha no saa nhyehyɛeɛ no na yɛyɛ wɔ yaso yɛ aka no nyinaa nti wokɔ a ɛyɛ saa nhyehyɛ korɔ no yɛbɛhwɛ yɛbɛyɛ lab test no yɛbɛyɛ nhwehwɛmu no ahu deɛ ɛkɔ so nipadwuma ansa na yɛde nnuro ɛde ama wo ɛna afei nso twifo so na wɔ a twifo so no ne mpɔtam wobɛkɔ ɛyɛ new market hɔnom new market yɛne Pacific filling station no di animhwɛ new market yɛne Pacific filling station no ɛna di animhwɛ wɔ hɔnom nti wobɛkɔ na afei wɔn nso akɔgye nhyehyɛeɛ no ebi nso mfa so 0248 331 331 0248 331 wontumi ma yɛasoɛ na wopɛ sɛ yɛbɛfie bɛhwɛ wɔ a frɛ saa homa yi na yɛne wo nkasa ne yɛne wo nyɛ nhyehyɛeɛ ɛda yɛbɛboa yɛ na aboa wo nso so yɛde yɛmfidie no ɛbɛbɛ fie abɛhwɛ wo hɔ abubu agu fam ɔtumi nsɔre wobɔ hɔ ne sisi no aka no ato hɔ ne adeɛ ɔtumi sɔre gyina ne nan so na mpo watumi aba yɛasoɛ nti yɛbɛtumi de ato a wɔ fie yɛba bɛhwɛ wo ɛma bia ɛkama de hia ne sɛ wobɛfrɛ na ɔne yɛdi nkuta ho nti ɛnɛ meba bɛbɔ ɛyɛ osteoporosis ɛyɛ sima bɛyɛ num anaa ɛnan osteoporosis yɛ dɛn nti yɛka osteoporosis a ɛyɛ words mmienu osteo ɛna porosis osteo no ɛyɛ bone ɛyɛ kasɛe no anaa yɛ dompe no ana porosis yɛka sɛ biribi ayɛ porous a na kyɛ sɛ ɛmu ayɛ ha na kyɛ sɛ akɛyɛhwɛ no yie kora nka wobɛhu sɛ ntokuro deda mu na kyɛ sɛ yɛka sɛ ne mu ayɛ ha a ka yɛde hwɛ ɛwɔ microscope mu a yɛka bɛhu sɛ ntokuro bebree ɛdeda mu deɛ na ɛma ne ba saa nyankopɔn bɔɔ yɛn kwan bi so sɛ ɛyɛ yɛ nyini no anaasɛ yɛ kɔba no na ɛyɛ yɛ bone no yɛn kasɛe no break it down na kyɛ sɛ ebi sɛe na ebi nso ba bɛhyɛ mu ebi ba bɛ replace nti ebi break it down na ebi ɛsɛe kɔ no na ebi ɛba bɛhyɛ nanan eti saa na ɛteɛ ebedu baabi no yɛ kasɛe na break it down no anaasɛ yɛ kasɛe na ɛsɛe no yɛ ebi mbɛhyɛ mu anaasɛ deɛ ɛsɛe ne dɔɔso sɛn deɛ ɛba bɛhyɛ mu na kyɛ sɛ kasɛe no ɛyɛ kasɛe nankasa no emu duro no na kyɛ sɛ ɛso ate nti ɛso te a ɛna ɛyɛ osteoporosis no na kyɛ sɛ mu ayɛ ha na kyɛ sɛ wodi dwuma ketewa bi a na ebu nti obi wɔ no ma ɔnante kakra bi a bo sɛ na ne kasɛe no beebi afɛkyere na beebi ebu ne sisi na sɛ ebu ne nan kakra bi a na sɛ ne nan no epese ebu wei nyinaa yɛ nsusuaso a ema yɛn ho sɛ ɛyɛ osteoporosis ɛna ɛyɛdɛ ne di ɛwɔ nipadua no mu no nsusuaso no ebi ne deɛ ɛyɛ back pain bo sɛ wɔkyi kasɛe no ɛyɛ ɔya ɛde abio ɛyɛ stooped posture na kyɛ sɛ obo sɛ mmerɛ tia bi mu na sɛ ne mu akoa bo wɔ no ma ɔnam kra bo sɛ ne nan ne mu akoa saa kakra ana afei nso a bone that breaks much more easily na kyɛ sɛ kakra bi a na kasɛe no emu obu nti wodi dwuma kakra bi na ɔkasa emu obu ahyɛ ne nso ma yɛ sɛ ɛyɛ osteoporosis no ana ɛda adi ɛwɔ nipadua no mu ɛyɛ loss of height over time obo hɔ bo sɛ nipa tenten pa bɛdu baabi no asɛ ne tenten ne so ate ɛno no etumi ma hu sɛ ɛyɛ osteoporosis no ɛna ɛda adi ɛwɔ nipadua no mu no risk factors ne bi ne den ɛdɛn na etumi ma osteoporosis no etumi de medical hyɛ ne so sɛ ɛyɛ yɛ nyini no na the rate a body no ana nipadua no ɛhyɛ yɛ kasɛe na anka ahwere no anan no na kyerɛ sɛ loss of bone no ɛdɔso kyɛn the rate at which a body no replace bone no na kyerɛ sɛ no ɛna etumi ma yɛ ɛnya osteoporosis ɛde bio ɛyɛ sex yɛ nuanom ma na yɛ ana ɔmo ta ɛnya osteoporosis no ɛdodoɔ ɛkyɛn mmarima ana afei age ɛyɛ yɛ nyini no na kyerɛ sɛ osteoporosis no etumi ɛda ne di ɛbɛda adi wɔ nipadua no mu ana afei nso family history sɛ obi wo ɛwɔ nipa wabusua mu a wonya saa yareɛ wei anaasɛ saa condition wei a ɛno so etumi ma wo
enye bi ana afi body frame ye mu bi na ye hwanhwan no anase nipa hwanhwan etimi nya osteoporosis echen nipa ni modu afi so no hormone levels hormone levels make sex hormones hormones a ema bema ye bema testosterone anase hormones ema oba ye oba no eno so no se eba form a estrogen levels na wo ye nuan ma no mu se eba form a etimi ma osteoporosis no etimi eba ana afi so no ye nuane die mu low calcium intake na te se nuane aye de no se calcium no esawo ma etimi ma ye nya sa insunsun so mu nhyɛ so ma se calcium no na eboa yen kasa no etimi ma ne nyini etimi ma ne nya ahoden emra ni so ene mom da wo from eba no ba bedom su ko ama ye hu osteoporosis no kwan ye befa so a prevent na afi yetimi enya ahoden etimi de adwuma ye di bia it is 0248 0248 331 331 331 331 0248 0248 331 331 331 331 na on pese obenya sa osteoporosis so abehwe wedide mu yi o make sure say calcium no obedi more calcium obenya ne milk anase proteins enam mujanam and fish anase vegetables bibi se kontomre ne cabbage mu no not me boa ma sa osteoporosis it me prevent e ma bibia kama e de ma me do bibia se obia nso da wase arofo enawia yi abusua kronimu one family clinic ena yewura mu de sefata wo se wote ena watie de akai wadamoni a obetio na wabekumasi krodua yi mu Patase Estate Broderman Junction Kumase Patase heya Broderman Junction ana Estate Junction oben Broderman Spot no unya duru ha one family clinic wo ho se wo free Sofolai ene ekwa ewo wonsa nifa so wo free Santasa runabout ene eba ewo wonsa benkum so Estate Junction brana wonya nhwehwemu o how wade soa okoda na wode abade ho no mfaduru nka ho free say wo ye pain aspects me fidie na ha na metwa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin wo hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Dr. Time daso. Menye wudenie. Woye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Medimo for Herbal Clinic. As
asane nyina medimafo herbal clinic Dr. Tam Daso me call ho a wonum hwehwe me mu eye me diagnosis no ade be ya ka diagnosis eno bi ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnu mpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ central market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yade mɛbiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem koraa no awo nso ɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam Daso ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsan na bawie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne hodie nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa medimafo herbal clinic Dr. Time Daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 medimafo herbal clinic udimafo no hɔ a obi benya wo a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden nso yɛnsira nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me proteinifoɔ Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne ho nsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase atatai stroke ɛna deɛ napos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛbɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔw daakye ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ne hye hene ebe kire asa kire ho aduru a yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na aduro nkitinkiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekega de yen emema ye mmerɛ wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsa sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yade nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch bɛ na wokɔ ye no ahenema kokɔben a wɔ ben Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, adofo yadamase yakoya yasamba aha ye 102.9 aha eye OTEC ena wiai awodadie mu ntia nkoma wo odide Jamila Kafando enei okyerese wanya afeko aka omfie ho na wankasa wode hye Musa Kafando osre nyankopon ni nhyira osre ne nkwa husan sre ne bambo se enkan. Happy birthday to you, Jamila. God bless you. And now we are the Clement Essel. Okay, media me freo o chapi bakonta madamfo. Clement Essel
aka Ochapi one wa wonyonko ya wosan ye wunua safo mu nyinaa mo ye fashion designers ya formesa twumberema mo ben formesa police station no na we Clement on safo na afi munua baba akopa wo kam ho me mamu nyinaa aha na me chiachia mo esre nyankopon so nhyira se nkam wate fashion designers pa na we be chiamo me chiamo sa nso na me de hye adwoa ye boa adwoa owo Israel na we o monitor show no wasan hye nyankopon nhyira wo adwoa ye boa Israel hwe nyankopon ka ho why na untutu anamo enso ensie na we Daniel mensa gidi ono na Ernestina ne hokani amomba Ernestina amomba odena ba yanim ha Daniel etesebio eja nyakopo adom good onso betumi aba wanim do nsakra aguso na wakasegu mu wote ha wote de oyira kedi gida kwadu a wode bo be ma wahu oba onena tena wakọ ware no wode o master ne yire ne koi eno aha no onena wodi odi kan di otosumieno afedi akasa nko a osore a ose wo hwe o mampanyimfo ono nso nhwe ne ma obai tumi kra sebe ne nioma jebre no na dane asem wa wo foforo a wo hye dem enu abia no oye de ato aduane ne akwada no adie adane asem umfi no wagyae nkwada no e de abone so adai umpeni biewa kai adenti na oka kire so anyemo ntafo no awe baako na mogya ne nyo mogya enyo mogya na ye hwan mogya mi Krobea metia mi mogya ni nsem a wo kan uyi hu ano sei aja nyame nhyira amen me da body ase ona boy medical na ochodi ampo nyakopon ase se asem no abedrum nim abusuya mienu wo ho ka o se asem no ndikan ko ba ko no enyewe me da rade ase asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se obawe na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kwa awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosum a se wukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkire o se oba na wukọ kwale no se ni se eyema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tina good timi da rade ase yes ya dase afa yi hu ano me ba cho asem ni nyina ne se abra me ho Ernestina no na ye wo village na me ho no na me ka kire nse me pe no Sokoman Wood village okay ana ono suti ase enti ye ono suti ase no mini nu wo ho na me ka kire nse me pese me wale no na me wo ma mienu ana ono su ka kire me se wo baako timini mi tina na me ka kire ne se me wale o wia me ko fa me manaba esa nse me man panyifo no me ne on ma me na te na nyame aboa ye na me ne oba no ehye ade a se nkola na ya wo no o se ye ti obi fie o se ye pe ba bi na ye metina na nkola no nso entina asomwie se ye ba wuja nkola na omo nso asoma adwo omo na me ne oba no abeto plot wo de desu ya na ye si singing room si ye beba na
fufia mfata anase yam kan se nyamya mmoa se saa tam no na me hu Kristo ana me no oba ne tam tiye ana mpanyifo no tina ase ana mo se nkola ne ntina ye japade no enti se nkola no ntina ye japade na ye tam tiye dia ene a o se nkola no metina me nchen ana me see you ti me hu oba yesu no ana ifa no metina me nchen na me kofa nkola no mbae na nkola no metra me chenti esa wo die mienu no akofo ma ba na esa onu so ne dia ba ko na ka ne ho no a o ka no onu so ri aba na emum nkola ne mienu na wo ne nsem onu so awo mienu ba mfiti ase no wanka kire me se wa wo mienu o ka kire me se wa wo ba ko o ka kire me se wa wo ba ko ente eba sa no ni sister aka kire me bla se akora ni nua no wawo mienu ba me bla no ka kire me no asan se oba no ka kire me se o ba ko nti me gi ono no die ne di ma ngi ni sister ne ndi because na me ni se ni sister no ba ba se awale no nti na o kika sa asem no nti ma fa ni sister die no eti me koye ne ho ade ti me ya ne ho ade no no na o da na suban na di ese no ma ya ne ho ade wi adi kan me nya nya ne ho ade no na sabio na adwim kan obodam me ne mi bla na atifi a yekoye no ho ade no me na so ni mu se yekọ asori fie nyama oye no okwa no so no ka ofa anka a obia no mo ja no tu fom no ofa sa anka no so oba benum ka onum sa de na ka totally omma normal biom na ye yiri no ni hu di ni yiri no na ye riko asori fie jamro nyamimro anya nakupon hu no mabo ana osa ne yade na adwem yade no ti koe anu na echi anajo mini mi yiri da ho a na nanu akatum mi yiri ntimi nkasa ofa pe no chochoro pe na ofa wa chochoro no ni nsam nyina o choro ni nyina ne se ni ma me na aye ni sa ni ma ni ana man ka nanu tum nti wontimi nkasa adenya ni ma me se wonwale obi wo omu krom wanwale se anipa no ne ma me so onware grushi ni eno wanware grushi ni enti nanu akatum eno de pen na etro ni nyina akyerew kire me okay free ho na me kofa ye difo ba ko bla bai ena odifo no ba fie ho bompa sa ena otimi kasai fitia no pa ye bompa no 12 ena otimi kasai ti ni nyina echi no me hu se bia ma nya ne ho ade enti ena ma sa anya ma we nyina ba enti bra ye ko sire mo ko ye ne ho ade no ni ma me ampina wale no so ni ma me bodua se kana ye be furu asamba ye chi no kana nhwiase na ye wo sirem ho na ye nwu na vrongu ho mo ko ye ne ho ade no ni ma me bo mu dua ni ma me bodua se kaya mo de be free sirem ho abakuma se ha no kana nhwiase on na ye nsu ye nwu ka ho bi ubisa no a obeka kira se ma me abodua mpa enti ye ba ye no ye free ho ba no ka wa se sanya sa tam ni nyina sanya ma no LCC no ka wa se mi jai ni ho ade ni ye ba me su minim na me su mi ye ni ho ade me na me nim se me ye ho ade awi a ni na ato betwa because ni bla na wo sere ma ye friend Isaac no ka kire ye se anya oba na ji oba tre ade e be ma enti o papa ni ho a omuji a anu anu no enti ye ba kuma ase betina asisa be ni 3 weeks bi ana ye call ye wedding enti ni bla Isaac ni bai omuri odwan ba wanyim adi bla se yemfa se ye wo na se akora no ya nyeska se ye behwe no a odwan no wa na ye dia ye den ya ton kola no adi ahia afie kola no okay Saturday na ye wedding no ade achi Sunday no na akuru ato aboa no ade achi Monday no ana papa bi wo kurum ho ka kire nse minko baabi omuto amu adua ni omu pane ni omu anuro no mintomla koto ni nyina ba Monday Tuesday ana abo no wuye ana me friend no afa bo ana mane ana no fa sika ye mu bi ba bewu ana se isa enti abo no atwetwa agye enti free ho
asumdwe ama wale no mu da asumdwe a ya asumdwe no ama wale mu da ye ba fie no ya ye wari ba fie no me yere ka kira me se ni wo fa na wo ayi koko fu wo enchi wo hunu dayam se ni wo fa no e ka se ono ni ma ya anya nu ho ade enti awale no anyina se nsem bebre enti nsem a e koso wo fie ho no me ba ya no miri otan akora no se bema no na odika tan no no ni oba no ebo no ni oba no kabom nti de bia bema no ye mistake a no abo no dua wa po bema no dua 3 times o ba bema no bema panin no de edi kan no na wo se wo fa esre no a wo twa ntroto no su se wo hye ne esre no a ori kosua ebo no dua a mpanyifo no na be pa na chew ase na odane dua no oba wofo yesi oba tan uba ejade na gu na so a ya fasika ntwa anuti na me se osan ye ba ko bia me ka kire se unim se me ba na wo ye ne sa no me moja no na wadan ni se me ba me se panyifo no ye me moja we nya me moja anu bia no wa bobe ma ne dua na panyifo no ebe frɛ o pa wa cho sa na wadan dua no second one dua na obo second one no obo no krom anu mi record me dwane ko share ba bi no sa recording no udwane frifie me dwane frifie wa wudi ufie no me dwane frifie obayi hunti dwane frifie me na me koye no me ko twi anyum bi wo obi laptop so enti ma sa recording nyina aka ne laptop no so enti mentimi anyi biom se aden me nimu papa second one dua na obo obema no ofa bible ana ofa nyanya atu na name ori bible nyanya no tu form ana ori bible no bosu kan krum kasa yes anu ni dua boy tosu o why na chire omu ana auti grusi kasa se meti dem hobi enti se wo kan grusi kasa no a wo bo bema no wo bo ni din se onye ye anu nu de na waka se obebo kro no saa sense wo wia na ade o on se time bi o se bema no awia ni sika saa time na o se bema no wia ni sika no on se first one no o se wo twa ntrotru no so se wo chi na esre nti wo kosua bo no dua second one so bema no afa ni sika second one na o se bema no fa ni sika no ana ori babu no ari anyanya no tu form a ori no babu no ebosu ebo bema no o the bible ni nyanya na ebo akwara ni dua ori nyanya no tu form babu no bosu sei ana wo ka asem no babu no bosu sei ana wa ka asem nyanya dua bo fe on so yema sho me yama shebe sana wa ya ofie enti anu na chire no de ba ko na osan ya tosu miensa no anu no de me refi enti koso no de enti ya me se onu na se madwuma ni se madwuma asai ba ni sei daye mu no odampa so kasa enti o kasa sa no na mitie enti onya ni ye no ana o ka kire me se sami onu no ma me nya adwuma me meri be hia me mampanyifo no enti wo ma me nya adwuma enhwe mpanyifo no enti mi ka asam we akire mi bla ana mi bla se kanya nukure se me metimi ayesa ko no ohu enka enti ye nukure se me nya sika me meri be bua me mampanyifo no enti na oba no hu ya o ka enti free ho no madwuma sai totally ti madwuma sai totally no no me dinatem so na se madwuma o ye befo sai madwuma sa o kan sa kire no o ka kire so ye befo because what ka kire me say wo ma me nya adwuma enti wo ma me nya adwuma o de be show mampanyifo no enti de bia na me dinatem asa se adwuma na sai totally me bre enti ya ba sa no one day ana ono afra me se me mla na me ko si me kutu nanim ti me ko kutu nanim no obai ana si me nya me sa say oba no ma me fa hwe tv no so na atie for ntie wa wo yire me yire no o se me trini ono afra wo kokoto nanim me kutu nanim na me tiri me sa say wo kotodwe wo oba nanim
ɛna ɔse yɛ deɛ ɛna ɔse mentene me nsa ɛna metene me nsa ɛna ɔre ne nsa bɔɔ me nsa yam ɛna ɔka kyerɛ sɛ ɔre medwuma ama me na me so mesi maagye onyankopɔn ɔhata soro metwa ntorɔ anto me yere so mekutuo me ba ɔba n'anim yɛmmisa ne sɛ mankutuo n'anim a ɔre ne nsa bɔɔ me nsa yam sɛ ɔre medwuma ama me so ɛnti firi hɔ no mu no me ba ɔda ɔyɛ deɛ yɛ a ɔyɛ no ɛhu deɛ na me yiri yɛ no ɛhu papa me kan nada o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya medani wo watchiw udani apanya medani wo watchiw ahomachi 5 na mere akɔchi apanya of na dem abɛkyerɛ me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi na mi manu ɛda fa na dem udani apanya medani wo watchiw udani apanya medani wo watchiw udani apanya medani wo watchiw ahomachi 5 na mere akɔchi apanya brɛ mi wɔ dem apanya me se machi no ani ye da dem ho mere asɔre aka kyerɛ me sɛ me ne mi ba be ma na me ne wo ye no mmɔ mpai na menya ho konkron tumi saa na ye no nti nyama bia mere ye wo fie ho no ano odin me de ne maka sɛ wɔyɛ na sɛ me bu anjo na sɛ ekɔ yɛmfa ne sɛ ma ba wo nkyɛn na ma bɛbɔ amane e bia wo na wo ye ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na de wo ye no onya ya ɔse me ye konkonsani me de me asɛm chinchin kokɔ ma amafo obedi matam wo fi ho me yiri bedi matam sa me mfin no na ma pia gya no me yiri me ma dienti a ɔse me pam no wo fi ho ani me yiri me koye ohun ade ba me ba ya no de bia na wo bɔ akora na sum de bia na wo bɔ akora na sum e di akora na tam ana me bie ma no ka kyerɛ wo sɛ asase a yɛte so no me ne nkola ne maame na wɔ hɔ ana yɛsi dan no ana wo baa enti enye wo adwene sɛ wo bɛ pam nkola na afrifie hɔ ana sɛ wo bɛ ya ade a na me mebu afu na me ma sisa nkola na kɔma wo maame enti sɛ ade na wo yɛ no enye asase no yɛ me ne nkola ne maame ne dia enti asase no yɛ nkola ne dia enti enye wo adwene sɛ wo bɛ titi nkola no na nkola na afrifie hɔ ana ɔtam pan bɔ me tiri pan ni nyina amoamoa ma me blast twa pan no atu ni phone so hwan na ye dai miri ode dia pan ya ye rekɔ nsuo ye krum ye fa pan emo yo ba miri adi pan bɔ me tiri ma pan ni nyina amoamoa ade wuti ye dade ana wuti ye kelalomi ye betwa ba na wa na pan ni nyina tumi moamoa ye wuti ene wuti bisa bisa se wo fa pan na amoa me ye misa no se wo fa pan no amoa me enti enu na ma me ka kyerɛ ne sɛ dia wo ye no wo pɛsɛ wo titi nkola no sɛ ne bɛ ya me de ahomitie ene yaw nkola no bɛ frifie hɔ enti me si nkola no afie no ɛyɛ ɔmumumu dia afie no ɛyɛ nkola no dia because me ni oba no na tina ase ɛna yɛ si fie no sɛ yɛ to asase no sɛ yɛ ribɛma nkola no ɛna arwari jaye ba me ne ntam na busua ne tena ase se nkola ne ntina ye dia nkola ne ma me nkyɛn na nkola na ba me nkyɛn na wu waba titi nkola ne se ya ma me kan kyerɛ wo se nkola no asase no ayete so no omumu dia sasa ma me kan ye no na me riri pan no bo mi enti se duabo me ri otifia no o twi tu ɛwɔ fam no obomi dua twi ni tu wɔ fam no obomi dua sanya manyama na o ye no fi ho o se me se nkola no enya media be ma foforo na oni dae na onyim ye omo ye ntafo na o wi baako papa asam no enya sa na me kan no na o kan no ade na ba sa asam no me baba ya no asi ni skirt baako ahata ahoma so na wo so be si wudie no te wo so be si wudie no wo ba be hatanya manu a wo yi akora ne dia no eri abetu dua no so wa hatemu ahata ankata dua no so se anu nso wo ri atu dua no so wa hatemu na me ka kire wo se obai
akwara no nyama no nyanwe fa si ahoma no so na hata wo de no won chen nkwala no so de no wo a oba ba yi ade na firi ho wan fiemi na me pia bonti be yesi na me refa junso okohwe guye di oba e no ka kire me se adenti na me hwe nanim sa nti me mefa onu na me mini sa asem na firi nanum mai ba mi nchen na me si ade na oye enye na me si be fa ade no na hata wan fiemi na me gina ho na me hwe na wo ka sa asem ni kire me se ade na me hwe sa me mefa wo na me mini ho na asimi a me ko twi nyama no ko sei na nkola ne die nkola na me ne wo ye ne die ne bi agugu fom no ubebre unye yeda ni nsam bebre di matam uye kwasia bema jimi wa bodam hwenanim jobribi di matam kwasia ni nyina me nkasa de ya mi ya ni se o ka kire mi se me dana me so da se me ni oba da na onu no are ni san ba fi ni san abesi sanyama no nti mimi hu fi di matam akase gase na ho na me ka kire ni se wusu wuda ya na wusu nae nti wusu nae se ubewu ntafo na se ubewu baako na wusi ubewu baako nti bema na onu no ebeda wo nchen wodae mu a obisa wo se ubewu ntafo na se ubewu baako ka kire se ubewu baako no na nkwara no na nka omu ba mienu na wawo baako nti wawi baako dia owi ye no kofabla na ma misumi ka sa asem no kire no nti David say Psalm 39 David say asa say boni fo ye enimi ma yakum nti debia me mpese how ni manie beba me ni ntem anase obi banya me ho asamaka nti debia so odi matamu a na ma yedin debia odi matamu a na ma yedin nti otimi di matam na ma ka kire nse nyame nhira no ya misa ne se wo di matam da ama me ma ka kire nse nyame nhira ne da ya misa ne sa otimi di matam sa na ma ka kire nse nyame nhira na ma pia fri ni chen ba da ne de anu ohiduru na misumi ka sa asem ni kire no because mi ya bema utimi di matam sa de bia no wo di matam akwaja de bia no wo di misumi muja o memu akuma da me yam nti da na wo di matam no na misumi ka kire nse se sana tie dia usu da ni bi se obi ubewo ntafo na se ubewo baako na wo baako nti akwara na ka omu ba ntafo bema na wa beda wunchi wadae mu a wo ka kire ne se o ka kire wo se ubewo ntafo na se ubewo mienu ka kire ne se ubewo baako no wa wi baako fa baako no mla na misumi ka sa asam ne kire ne se enhye no se utimi di matam sa ka kire se me hu fi hwenanim joblibi kosia jimi obodam timi ka sa asam nyina kire ne dia ene misumi aka bia kire ma na hyew esan se mi so akuma da me yam enti dana mi ka sa asam no obomidua to obomidua no wie no na o sa dwale kwa asole obi o se o kwa asole obo kunu a wonu neti dem wa bonu dia sa dwale asa kwa sha asole dem ma asole fo na sa che no ohun na asole fo no okoye na asole fo no onu akọ kire ni nsam kire akufu se na oye na omu be da na edua no okọ ka kire asore fo nso wa bo odua ai na asole fo no be da na edua no ya mi san se wan ka kire so wa bodua no tamami odi matama mi sumi di na tam sa no ya mi san se wa bo mi dua na se wa bodua gidi se ye ka sei obey o ware na o ware no eja je se nu ma bre dia mi kan se wusi wu mpami a na se obetiti mi se ya ene akoba bi na wusu nya asumdwie na mi sumi nya asumdwie se wo be ware mi a ene dia wo ya mi no chai na yentina asumdwie wasemani masemano no ade na ene wo mo na konhoma na wo mankwala ni nsusika eja me se no me to abloboto be si ho abloboto na mi to ete mi to abloboto no si ho adwuma na ye no sika bi anim ete mi to abloboto no be si ho na se yamu amole banchi mole wo ho na ya kafra ente se moko na ebenya na eriadi se wonya wansi di koto fisher ana anya fish kula ayoyo ebe gu ja so na se huru onya momoni ba kutuma enyina ebetimi adi ba obayi titimi abroboto ya na mefa fa abroboto enti sesi adi e waja abroboto to sesi ekura abrokura mi dika kana me first one am ko fire o se mi tuya na mi saji fufuro no man tuya medica anti
mame ni bae no wan fa mame biom enti sesi agidi obai o hye na na wo nhye no de tie ni se ba sa no madwuma na sai asan se numi samunku na ya oka numi samunku enti se no de na o ya no ma madwuma sai enti se me kwa boy bi mene ni me ko ni chenko bua no wa asam kan no so enti obua oka no wape tensi di bia ma me na ma ba fie enti se me ba na se 5 cd na kura mi a na me ra ma nkwala ni se omunyi asan se madwuma na sai wa sai madwuma enti sese ya de untumi nyina nyame anim enkase obai o hye no and ya won hye no because can ho enti se oba na se bi a 5 bi kuta odea na me ra ma nkwala no na sa no mampanyimfo no ye de didi me mampanyimfo no asan se blo nu ho bro gale nu ho no ma sa no ma to da mo tumi twi mukonu sa ro sa no madi anura Saturday o wo se akora no baako ye ekwa asole o wankwa asole no okoto nsuo ama sister bia wo de so ye frɛ na Amina koto nsuo village onu kura nsuo na okoto ye no sika na Amina rimano no ana ori beto mole aka banku ama anura me nya bidie asana ade achimie ne okay mami mi baba ya no wa onu akasa junso ahwe agu mi baba ya no so wa junso ni junso wa junso agu mi baba ya no so apla agu omu so he mami wo di apply abo junso abo mi bananim se wo sa ne yade mami enti esi no afia ya timu nti wa bo mi bana sum sa mami bi ekoka adani ntokwa mami no odi mami na atam na mami no so odi na atam die ba ni se ya na no oya eti mami no play na mami no reply na o rebu no onu so tamsi kan etwa mami no ya sen video ni na ma hu se me de sikan etwa ni sa wo ho wani hu ye ya twa video no asani mami una de ma sam ko ka kire mami no ekwo wo dem 12 o de sikan etwa no etwa ye metu ye etwa no ode dia na ye wunti a wo de sekan twa no mikunu ka kire blabi Abraham sisi wa kuto enie video na daso enie o ka kire bla ne se oni sisi a onum gali o village meno no na sisi a yenya den simi wo sika membo ai ma me ka kire ne se simi kunu nu an se o ka asem kire mikunu a obesa kwa ka kire bla ne ne yere no ente se die bia obeya ama me ka kire ne se ama mga kira bila ne se me nko adia Mr. Free etie kasa we na oti de bia oti station we tuna yes Mr. Free na kwa na bia ho se omunko sanu we yale papa Ernestina wani so wukunu meba Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni mi abresi fie wodi dan na hanya ama bla ne so ha yedi ama wodi dan na ama bla no ama mbisa o se ha me ne yesa ama wodi dan na rent na wo ka kire me se wo so ontinam na tam so an na wa ye den na wa 3 rooms mi hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi wa hu na asam wo ka me brem bi na esi 3 rooms no Ernestina entenu o ka kire wukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no e bua no pa cha me bua no pa eju obekoto anim okoto ye o ma ne trene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye ntina wo ka asa me bua no pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no mekunu dwuma sai ye me na mekoso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma mitimi kire no mikunu fanche na aboba na fakopete gu ayi no me kire na mikunu onye adwuma me safri ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua mikunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey
se me hu bebi a metimi kire ne se da ya de we hu na de me da bibi ba se menya ade we a metimi ya koye wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan meba mesamba osubio arofoni ade share be may wo condition meba Mr. mo bi enkasa bio be may wo condition o se eye meyere oba no owusuban se ojai suban noa ye betina sumdwiem enti Ernestina o se na me bu no tobo na enti atwam sese ebuo ni ho de be ma no ka sese ya kyere me wo me Krobea na Yaw Asante manim ne se o suban wakasa ono nso wakasa me de mani hwe me de maso fam me hwene mano ni nyina ye adwuma me pese me hunu firi ho se wo suban bi a ukunu se wo jaya ono mi enu ntam ya asomdwie se suban kro no obetumi ye jaye se suban na asemi wo suban no onu ukunu ta obetumi ye jaye metima ja ba de kura be ma wo betima jaye ne se mpanifo ekasa me kunu pese o jaye da woni be ma tia woni oyiri bedi nkoma na adechi na odi akọ o se we ye me bla obetumi ye jaye o jaye dia o jaye kokwansa me jaye okay eye enti be ma di kokonsa oba usuban enti we nyae ne de na we nyae ne de na we traditional Dr. Dawood Nyankopon Israel ene wachitaya onso otaye ene se wutie me na se yade bi abedane kodanda eda oso a onua ahoto no abebru ma na moto na bra ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wo no sa danu amu ana se Dawood Eba Hospital edini dwuma se wutie me na sikire yade na etete wo se wutie me na stroke yade de watofom eyemoja abroso hepatitis B enamu yade bi no akote a wo kokoko a enkwa akwanya no nie se wanya prostate mu hawo ulcer na etete wo be ma waye mre pa wo mpam ana wo be ma ne nyadwuma kora brada papa no be na pejama wo oba wo pa wo ne ma papa no be ma ohawo edia awo no akwansidia ba no obeyi afiri ho ama won so apa ho ama wate won so be wafa ho afa bibia Dawood Herbal Hospital so we doctor no nie obe frɛ no e wo 0244 886437 0244 886437 3P garlic mixture eyedru na no piwak natural health for the this edru yaba onuado fo se unya se edru we bi na so do no mo ebo amani padua ni gida uye obi adabia pressure wo soro uye obi adabia cholesterol wo soro uye obi adabia immune system no and function yie enti ayi wo hawo nko an ba so yade edi so atrantwie obi tumi honhono te se duabo da enya no so na nya duabo onua kopedru a onomo a srade tamu a abisisi wuntinim no ebe yi ni nyina afiri ho ama amugya atumi edi afuru sade kama edro 3P garlic mixture natural garlic wom enti se unya bi na se wonomo a ebua ni padua no mani padua no gina yie baby eto no bi akwa abenya bi your number ye 0248 928824 and 0201 000021 eja owusu bempa enterprise eye the gadgets man and now we mu amo pe phone accessories aha na mo ba abu benya bio o pe recrest charger ne battery ne airport ena extension socket ebi wa ha o pe original phone ne chargers ne airport ana bluetooth speakers ebi wa ha o pe triple power ne chargers ne cables ne speakers ena power banks ebi wa ha mo pe 90 chargers ne cables batteries watch rechargeable fan ne power banks ena 90 iPhone chargers ene de keka ho no ni nyina moba eja owusu bempa enterprise mubenya bi media 7 ye woni airport ye woni sound bar ene ye woni woofer obeba Kumasi kejetia di badge abro sign mu ne first floor
enka ne kajetia ho nso ba bia KVIP ne wo no ho nso ye waso ye wo ho oba di bagio abrosane a wo kajetia na first floor ho nso ye wo ena takra de afie kuma trotro station ye ben MTN for office no eja owusu bempa enterprise phone accessories man gadgets man papa de beboa ne number ye 0246 331414 and 0266 100 and now we are Hepa Plus Pavi and Plasmos e yenromiensa se yenromiensa se wunya bi na so no no onua e pagya wugina yie ene se wunyina yie a eduro betumi aboa wo amo agina yie eye Hepa Plus eye Pavi and a Plasmos ye twaniti afre se yenromiensa de fearsome 3 so you obi oba wo nsabuo munye uyo obi a stroke yade etete o esichire yade nie mojabrusuo nie srade tamwa dorewo obi ni atenka wompam obi ayemre infections na etete wo typhoid anase mojafi efi bia ba moja malaria etete o yade bia eka oni padua na ho den hye edu ebeboa o eye Hepa Plus Pavi and Plasmos se nromi ensen eje twiato onu yadofo pebinom ebeje wonkwa baby eto no obi anso kona aboni abenya bi ye woni nsuo ye woni topa ye ye number ye 0542 778572 and 059 13678898 wenyanyi number say memfanya akwaduro onua frɛ yense seya ye ne won kasa na de wonti ase bia no ena wie ye nkyirikyirimu ne emfa nkyerɛw ena wie Mia kasa me de hye ene made nyina opoya ade ato wani bonte so ena owo na wan kasa wo ba set yaw opo man opo oba Francis Kasapon aka Afia Gonja very beautiful and nice girl 26 years very young akwada ketwe wafrim ya ne na wo ye wekipin echina na wa ye na wie akora no ewo bonteso opoya yankopon kan ho ate ye ntumi mmabi Asem Beba Dabi dwumadi wo mfa ni agro kora upo na obeye ye ntumi mmabi eni adwuma nso akohia ti uni akwada ne maame madam akua krafi eni abusuani nyina ye mamo yakọ ate ya tamochi ewo honhom ya nyankopon ya adom akina katanachi na yenso ya tawachi ewo honhom adofo ne adehye ma wafidie no enaha na Dr. Anania Bedu Nask Herbal yeshia doctor na yeshia me ya me kase mi hu se waba kumasi se ya na mani agye nya bibia ntia frise metiefu benya akyede akyede no ye ayaresa papa nipa ubenya ehwehwe mu hu hia o ene mami hu de ode bekyeye Krobea mamena wase na mena atiefo nyina se ne emphasize da PC ne ma twedian ponyankopon se ne nso wode enkwan akie biabusuanfo we Nask Scientific Herbal and Research Clinic na moti enkane se ne kan be yode ano en Nask Herbal anase na Scientific Herbal abusuanfo ye dwumadie no edasonko kakra se de na Krobea edinka aka no da bia meka me se me bom pa ye se da ku bi mesore na menya hospital ba ko a ono so beyi ne yam se obebua te said the Nask ye buano adan kemani beji yie if you say Krobea me nyini duru sabri me nyahu hospital wase media mabie me hospital makra machines ye ditwa scan ehwe ni liver ye kidneys ye yamu nuema na wasakra machines a be ma ye ditwa prostate oba ye ditwa wawode na wasakra machines ye ditwa akoma na wakra machines ye de ye moja mu hwehwemu dunso mu hwehwemu machine a wosom anasa wodo nsa toso a eno nso scan woni padua ni nyina na waka akire wo se de waye ni nyina ko free mentua ye ntua hwe enkadako mete saa asem ni bia kamani beje if you say enka saa ni pa na beka Nask ho ama ya boa mobrofo ya boa me maami bi me papa bi a o tie me na wo hia saa moa we Krobea mamemfo afidi kesi yesu na menka se onse nche bi ebeto aba enti consistency na wo no ana sedusity na wo no
enye brebia na obey campaign che ni pass one de o meto abakeke edru ma bia to nsafre na imeye saade de ma community no na obi a oni minister say ni liver ni kidneys ni pancreas ananse na kuma said ye see adwuma no onim da bia me come say Ghana for anya say ye mpanhwehwemu ye pe but the cost involved e kan e wo mu ni wontimi ko bia on say nhwemu amabobo so nyina so onkuta 1,000 Ghana cedis a ukwa aya nyama if you say what ye ko bia say wo betwa scan e dia hwe oye mu niema Edia obetwa wo liver ne wo kidneys on say nkomodi e koso wi ase pa no na the rate akoma ene liver ne kidneys esi kum nipa ha nipa no e koso se bebia if you say ye did ya say enru fra sanwie da bia me ka say ensan mpa ekum ye liver ne kidneys no soft drinks ne kura nso abeka ho di nya no enya asem ketua enti nipa bia wote ho a entwe ma yare mo ansan wotu apomde ho anamo enti wedie me kasa kire obi a oyare ene obi a wonyare de ya na me mpene say soft drink ka ho obi be busa say doctor yade be pa na wo sansan waba ya me mpesa akohye efi say wo de mentante oba se o prostate na problem wo mu a ye trust kana ye be hu se all se bi na ha typhoid bi wonka se ni ma de kwenti atoche ma woni padua ni ma ama wotisi no sori ananse wo tenase na wo bre no ni nyina ye behu enti wo de wo ba ka de hawo wo ka de hawo wi a ye ne be kwa koye nhwemu ahunu a de kwenti a wo sa wo ha no ebrebe na hyase ba bia aduru adami kan se me se enipa mienu timi ba yaso ye omu nyina wo brebo mu yare ba ya mo duro ba ko because obi de hepatomegaly anase ne brebo na ye de ahono obi nso de eye infection bi anase Krobea na ye de abem saafo ne ye mo duro ba ko but wanya hwehwemu na ebede ye behu se we na hawo ti da bia me ka se dodo o mabama bu efi se o matu na mo akotua sika kase agu ayaresa ama ne nyina no ebusuafo de efi de se okọ ye ne hwehwemu papa na o senke ye ne wa ya anya ama efi se okura wotena ase no doctor no hwe wani ma usika wo de abanyina obetimi ahu se abrantie enu 200 ebe ya de no akase kotwa wakoma because ECG no ana electrocardiogram no kotwa ne baby a obetua be 150 200 scan editwa ye liver obetua be 150 the editwa process obetua be 150 ansana ba mogya mu hwehwemu enti obefiri ho no onkuta na 100,000 ye nyama Krobea ne gisem amede na muni onsa no pay na me free nkran beduru na me buy for a purpose bi say wachina me beboa asanteman titiru kumase na ahenema kokobe wachina matenase na wachina de ye nyina ne say Krobea say ubetwa wakoma ubetwa liver ubeye lab ubibia eye free untua wansi dikura enti wo ba hospital ho ade obeya ne say ubetua wo card 50 Ghana cedis si ehwe wo wie ne yehu yare na wo so wo de wo yare no wani je ho wo de wa de ebe kofia obia no ni asem na me ye sure pass obia no na ne je ne yare ho ne say enti wo pasi ehwe wo ye no be nchehye na wanum wato wo ni kakra kosi so ho beto na Krobea omunso ebeto aduro ni yesam makonya foforo bi sesa wonum wado ni wie a mpanifo se baabi a chechira abona ho na ye de yesane no enti ebesa mo aba review se de be ye behu se aduro na onum ye no sika na wotua ketu abi ni mfaso ye de abaso eya ahenema kokobe ne wo ofa ahenema kokobe ka oso besi wo station ho baabi a ye kwan no taxi rank na anase taxi station no fubi wo so wo kwa nask wo de ka nask asa obia ni mo no wasi junction na waba Krobea 2 days na me dis adwuma de wi dodo na afre me na ombo me so bo se doctor wo de oba ya wo se ade chi ya wo we de wachina Tuesday and Wednesday good na nya say 2 days rin kwa na adwuma enti bibi nti want me ama wachina ana Wednesday a eni je se ma wo ne say Thursday ko nyina be ye adwuma na emom efi Thursday ko no bibia ye free na emom so obetwa scan de a obetua 50 pe na emom so wachina ana se Wednesday na wo ba de a obetwa scan ye free
ECG ye free, lab ye free. Whatever test or baby, ye new sikabia. What the answer bet your card 50 Ghana see you. Na ye show we any who say Arabia or they were one debate me na the na they told you and if a number way na do special code uji code na menya bro menya timode farmer will be no be nsunya de enfamre bi obusia for number abefra do special code ne 0244 12 69 0244 69 Answer no me make us abekwa wie ne mesre ne maka biem se moye ekuo bi wodoku ahodo abu Ghana hai fan crop ahodo ni nyina se kifit kan ayi whatever some moye school for whatever mbet me invite here and sorry akudu ni nyina na ya be dis adwumede ndi bia mamo e ba sa de machines ni nyina e ba ni ya bi bia mamo for free enti no ane se obefa your number no invite here na nhye kakra ho no ye ne waye we ye ni gisem a ye bua ma obi biara owo oha woni ni paduam ya fasa akwa we so ehu ebra yare ne hyase be ebra na duru na yetimi am na duru am bibia koyi na me kana masa kan sisi du ebra me de me kasa nyina ekwa we ne se yare bia wo yare ama amoso ne kwa akoma to yem if you say obinya ya nka betina si nka yare nko na maboso ansan wa fa pen atwe space I say hey had the doctor no against me there be wo dey say dey wo sit nka woni paduam ne bra if you say hwehwemu ne be bua yen ama yehu die hawo na busianfo we yakonya kase be ma obi biara indi fa number na bra me de me kasa nyina ekwa we ne wachina nopa no nsia ne fa me kire 6:30 am ni apon enwumre 4 pm nti ofa number na frɛ ne bra ne ma special code number ne ye 0244 12 02 69 0244 12 69 Krobea me number obi nso pese wo frɛ na wodi nkomo bi wo akira nsan wa ba obetimi afrɛ ne 0243 30 72 76 0243 30 72 76 Krobea me da ne tie fo nyina ase Yankopon so inshallah arofo Dr. Anane papa no wama ayaresane ayarehwebo ayefo Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban he bi koko sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Ewra last meeting man wampa wodi bisawo na say die yare nkitinkiti bi tete me what abra amuzu herbal clinic enro wo ho na wo hepoti me sorry anopa na mahojo maposo nyina ya me ya enye wo hia amuzu p ebetu ase one time eto danso a na me yem keka me metine me mu kra enye yi afei aduane to me yemu a na me wu wo hia amuzu k na me so mi oluma mo giant mi ni afusani yi de wo hia ni amuzu garlic bitters
na amuzu herbal clinic ni no won nyina nie debi enya wonte amuzu herbal clinic nka yi owo amuzu herbal mixture so wo hwe omoja mu ye ka kire se wo malaria nim amuzu herbal mixture na mum hwe se oba wonyem oba atan ya wo ba bofra nufu eni akoda wo nyimfie dumienu enum bi open ho asembusa fra amuzu herbal clinic 024 77 76 743 amuzu herbal clinic mauji hio chalo FDA agidwedie nkrato yatum gadget master no na hin na woto wo phone accessories any bluetooth speakers ya ebokora te sa no wa hwe woofer papa bi nso so my catcher say wo pe chargers hands free any other phone accessories quality pa dia any be home na me to bi ma next time be a woto no your secret is your power and the ampa me phone accessories nina ne wo fofofo hwe hip power chargers hip power hands free reckless chargers any in the airport and the power banks triple power chargers triple power sound bar triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories. All kinds of Bluetooth speakers. Would you ever heard receipt on the mamma? Sir, a Joe Wusu Bempa Enterprise. Kumasi Kajetia, a Honda water with phone accessories in La. I don't know what this is. Sabahuru. My mistake. Oh, Sabiko Tunyama or at the mamma younger brother. Now say, and for so no TD no. Now, say, cry a Joe Subempa added 90 electronics. Abeka oh Subempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. And we're doing 10,000 to 60,000. 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 190 headsets, 90 car chargers, and a 90 AirPods. Nina, a quality papa. We will Kumasi Edum Kejetia, the Bajo Story Building, on the first floor, store number first FM 0607. And the old Kejetia, KVIP, and Masalachi Hononso, Ubehu Eja Owusu Bempa Enterprise in Suho. Afe Wasansu opposite Anaji Trotro Station, Market Circle, Takrade. Anasa Fre 0246 331414. Anasa 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa buano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena so biem. Ei, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ane wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di won dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada anofo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu monako junction eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum setting the trends that others can only follow. Okay, arafo yadamase yakoya yaba aha ye 102.9 utek Asem Beba Dabi dwumadie ena wasuguso a ena wie wutie ena wie ya Bolivia Enterprise for ewu Kumasi Sofo Lai onom ena alignment ho onom ne multi home no edi animhwe no se wutie me awie yi na se yade bi eda wo so na se wako ako ne nkwa yan ne edi nuane a eye aduro edi ma nipa di etu ne yade ase ni se ntine se yaduane vitamins minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matonchom enti yade ye ka ene se be kire yade ni mu ni ye maw aduane ye yeduru na fakutu ase simple ye number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 Ewrade fie Herbal Center ye Dr. Amankwa ne da no onua papa ne wo aduro nwanwa bi a ode ye adwuma e wo nakache na de yetie ne se so wo ha wo timu a owo aduro nwanwa wo
wɔde yɛ etiremu adwuma ɛno yɛ baako mienu ɔwadura sɛ wakɔte nam yadeɛ bi na wakoakoakoa ne nkɔ a ɔde bɛ clear firi hɔ ama ho atɔ miɛnsa sɛ wowɔ emogyaborosoɔ yadeɛ esikyire yadeɛ typhoid anaa ulcer wayɛ mmerɛ wɔ mpam untiri mu twetwe stroke yadeɛ haw ɛyaw na wo nipadua no mu anaa wo nsabuo mu nyɛ nso wo pɛ ba wo anaa sɛbesɛbe ulcer yadeɛ no ɛtetew wo deɛ bra awurade fie Herbal Center papa no bɛmu adura ma de atu aseɛ ɔwɔ Kumase krono mbosie ɔbɛn Red Park ne number ɛyɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 206633 Lactus Enterprise nso ɛtɔn adansie ho nneɛma ɛna wie sɛ wotie me na woyɛ plumber wopɛ PVC pipes bend ɛna fitting sɛ ɛyɛ kama wobɛnya bi wɔ ha wopɛ kitchen sink ɛne ne taps a ebi wɔ ha wopɛ bathroom nneɛma bi te sɛ telephone shower set complete shower bathtubs jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder water closet mirror water heater ɛne dodoɔ naa ebi wɔ ha woyɛ mason ni usi doors ope Turkish doors ɛde akɔyɛ obi adwuma ama nipa na kanfo abrala to enterprise painters mo pe painti a wodi painti a ɛkɛgya wate aseɛ aha na abenya bi chandelier light wall light electrical cables electricians momra niema mu bi na momfanya amanfo adwuma tiles ubenya tiles a ɛyɛ kama yɛwɔ pumping machines wɔ ha wate yɛwɔ Kumase adum asada house kwan so yɛ number yɛ 0242 61 6585 ɛna wie hyɛ ne nsonso sɛ midimafo Herbal Clinic Dr. Time da so papa no wɔ Kumase abu akwa agogo wutie mi hepatitis A B ana C ɛna ɛtete wɔ stroke yadeɛ de wato form wanya kidney ho ha wayɛ mrempem infections na ɛha wɔ ana wo low sperm count o prostate no ayɛ kɛse nti ama adwonso sɛ mu nkoyi ɔba wo nsabuo mu nyɛ asikyire yadeɛ nie fibroid nie stomach ulcer tete o hernia na pressure ɛna ɛha wo onua papa no sɛ wo de anante wo de akyinkyini na sɛ ni da so asa bra ne ho deɛ ɔde time beto so ama wo ɔbɛsan yadeɛ wate ahotɔ bɛba Kumase abu akwa agogo ɛna odi ne dwuma frɛ ne wɔ 0244 77 4282 ɛna 0245 61 6336 abapa mo ɛyɛ the biggest online shop in Ghana ɛna wie wobɛtumi ne yɛdidwa wobɛba Google Play Store ana App Store na waba abɛtɔ ɛnneɔma deɛ di kan ne sɛ wobɛ download yɛn app no na o download yɛn app na onua wuram adeɛ bi a wo pa to bia no ubenya bi atɔ ɛde afiri ha wobɛ order na watua ka baabi a obia ne yɛde bɛbrɛ abapa portable washing machine yɛ 399 Ghana cedis efie nneɔma a wobɛ use deɛ wobɛhyɛ deɛ yɛde nnua yɛ kitchen nneɔma ne nyinaa yɛ tɔn bi sɛ woni phone na ade bɛ download yɛ amp no deɛ afrɛ yɛn yɛ number ɛyɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 ɛna wia Fit Homeopathic Clinic ɛnso ɛwɔ ahenema kɔkɔbɛn enuro nketenketefoɔ ne to nsa frɛw sɛ ɛna wia Obenjo Max Company no 18 mu junction ne so yɛde physiotherapy acupuncture ne massage yɛnam saa kwan ne so ɔyawo a wotie wɔ nipadua mu nyinaa bɛkɔ detox yɛbɛtwe fi afiri nipaduam yɛbɛ massage nipadua no ama ne ho ayɛ den wa wayɛ mrempem asikyire yadeɛ bi anaasa arthritis ɛnam yadeɛ ana ani ho hawo wanya ulcer na diabetes bra yɛ nkyɛn ne yɛhwehwɛ nipadua no mu ne yɛmfa duro nka ho frɛ yɛn wɔ 0244 58 3859 ɛnɛ awodadie mu nkyia nkɔma wo yɛfrɛ Miss Sophia Osei dodo na anim se afrɛ wɔ cha Madam Felicia ya wo watafo MA school sɛ ɛna wia yi ɔma happy birthday ɔsrɛ nyankopɔn ne nhyira na ho bambɔ ɛne ne nkwa ho san sɛ ɛnka wo afei awodadie mu nkyia nso nkɔma wo yɛfrɛ wo Sandra asuofia ɛna wote na ɛna wia yi Nana Akwasi aka Bantama ɔse awia yi ɔma awodadie pa ɔsrɛ nyankopɔn nhyira na ho bambɔ
se enka we ye belated one udi de vero wadi wa woda United Kingdom mu na Mrs. Janet Boateng ya wono nso ewo UK se omao a belated happy birthday vero nyankopon israel na onto onkwanem na wi mi ankasa me de hye apia kubi aka papilo na ose awurade na ye store mo wa no ma market ho ma hana na sakina yesi Asem Beba Dabi dwumadie mo nso mo mfa ni agro kra nyankopon hyira mo etiefo asem wei mesre mo na maka se obey otibe mai fie be mai ono nso te oba ne te na ba ne nso te ne te me mama bedwafo enka bi wo sa asem wei mu enna mema wonum nso musa hwe die mabusai enye wonyina so ewu fitiem now bema no de die ha no ewo bayi ho atudwa woni nkyiremu mu oba no nso de de ha no ewo